adeɛ ɛwɔ universities ahodoɔ no enti wɔkyerɛ wɔ ba adeɛ deɛ na sɛ esuro bi anim akwadaa no wɔbɛtwa yɛ 2 years yɛ wɔ hɔ 3 years na 4 years ti akwadaa nsa deɛ na hoɔden ti a wopɛ sɛ wɔsua adeɛ ne bia ɛho akwanya ɛwɔ hɔ akwadaa bi wɔ hɔ JHS2 nanso wopɛ sɛ wɔkɔtwerɛ medɔfo e bɛ register no ɛwɔ SHS online wobɛtumi afrɛ yɛ homa 0599 022 998 0599 022 998. Na ngoma papa babu akwadaa na mana twama SHS online watimi akobie eye perfect series busabusu wodwa so ya tete bo no so no kwasense GS na kato bo ase ohwe jatum se eye eno ne ngoma papa ene wodwa so a obi edi ho adanse say English language na wo pe award our people history of Ghana RME computing creative arts science maths ni nada abuso mafato tofi wade numeracy language and literacy OWAP creative arts phonics computing color in writing ni nada no perfect series books de na yaji atumo JHS 40 books ahodo ni nada abusua yase ebo akoda ne pa ama business so he no wo mu twetwa ne preko wo de nwoma eto nche wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams and to school run ye kan fo de ama mo say enso brand so mo hwe perfect series books we try kwan kuma se wo ben putu oja station wana enkra so dance my fire stop afa borua mu omemu ba bia ye ton woma papa no bisa perfect series books ahomade dwuma no eye 0243 299938 and 0540 755 465. Enyuma na ebu asasene na ensema hodo nyina da wiabre kenkan de ama mosamfo ofa John Entwi bosia kolabo asomfonom ne yemienu midin mami ajowa nyantatando meni enoba afia aboajowa afika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi nyaba ne senti ensama hodo ayaboabo no sekasie ni nyina da ye hye ensam no as na rawosam ne de hyasie e de free agricans ma eno ada ne beto dwa se lawyer kwanhia bi asi ene we de kwa ho pe na wo hwe se de lawyer kwanhia no asi yi a enipa bi epra womu no na sade ka abesi hwa ne yesese nipa pa de gumu a abusua wo video ne pe na sa wo wura ho enipa nkwa na wabra accident asi ye no nipa ba ko de kyerɛ samrumu wa yesu so wafiri mu enipa mienu a ye hu wo video ni mu se enipa mro ene driver bi begina ho ne pick up ne ya fa won mu nyina de akwa yare sabia no enipa mienu ni pra won me pra de abusua ene nyan na doctor fo ni fo kyerɛ se wo mo ye de won betumi bia se ne be ya wo betumi e de agye wonom enkwa aka ho ebi ema ara ho sem a esi ye no we no car no containers sisi kwan ho nyina wo binim so fairly break se ba ne sen eno de akwakọ no container nim wo mo amatete wade wade atwa fa wonum nyina da so a na sasem no emu akwakọ ya mani boni true di se wa ya soma no emana akwakọ pie mu wo ho wade nkra bi amaye emu nsam eni akwanhyia bi asi ewo agrikins me ewo kwada sabato mpasua so na yekoduru honum ye ba nan koduru honum no omo na wo bi man asote se enam akwanhyia no so ntin nipa ba ko osusu se wa fam ahwe ne nkwa na afensu mienu nso apra ye de makọ ayaresabia na omo susu se eye cars mienu yi aba ko CRV a no ni registration number ni AS 580115 and after so passata and registration number ni AS 821913 no and idea kwense by no chem say AS 580115 no na de ko bo passat kai mu a say ekwoche container bi na ewo kwan no anu susu say na maame bi eti container ni maame ka say omo chem say ono na omo susu say wa hwe ne nkwan na omo chem say da CV car no ono no afa ensa kakra no de chika no efi se omo che se na odi kan de kobo trotro bi mu ewo so fulai e na afi so ade kobo pragia bi mu ewo aduna se ansa kra no ne ba benya sa akwansia no wo N17 onom no na ye da so ka se ya police fo aba se omo try se ombeyi car no afri container nim and have in so much back on the account on the police station. Omuguso amyenhwenim ahwese ombehu de enam so ede sa akwanhyia e bae. Abusia yamani boni trudi ena ekopie mu arahosoma asi
Agrekins ma enrada besia no pay dia wan ma yafa ho nyina da watwamfo nyini ede akyere yin ye free ho ani afie ni nchemu awo bole bamboy kwantempo no so awosem afro ba echemu se eye kwamukafo bi ene akwantufo a wo mu etu kwan efree sunyane ekolora abusuoma kwakwoto se wo mu so awo ekwanim bia ye wo fa ne se tesrema mekọ wiase wo pani wanya finhia no be se aduonum one ne ba be ma wanya finhia no be se aduonum meka sa de etu akasa papa no amasa be de wafrim ama akwada no aprapra emu wode ne pa na empanifo a sabe wo mani hu bia na sa dansefo ekyeremu se akwan no so nyame anim ne enya kura se de kwan apratete apansam titiriw ene tasrima ede kwa no nyame anim ne ohwe kwan mu monchemon kan ade a eyade ehadwen pa kyese enu nti akrafo rofrey afra kwaside ho edi to a kyese bre ne abre nyina da wo mo betena ekwan no so a kyese ombe ye nyamenasam na wo mo tem se abra esen edu ho apa ene ne akwantufo yi eye kwamukafo wo mo sane tuo ekwowiase wo so wo pani ba ko wanya finse besa duonum 50 years ade kro eye beliboma sabre de wafri mu ya nanu anade hye won patem ho ene otaka se bonko no de to just nyame anim nie de kwaso kwan so yade hadwen papa ne nyina ye won makon ya protect ya pansam sansa wo hwe kwan se de aye na abribia akromfo beta so a wo mu nya senkafo ebu wo mu efa so wo chemse bo ye bobi tuo ku wo mu gi wo ho nyema nyina wo mu de tu kwan empo ema bia wo mu no omafo ho echemse ene wo sifrika anim na sa bio wo mpoku ejirejina so na etu asisi wona hwe na ho akono de wode ba mu fam ho anya de won fa nchewo o chese ni nya yade ehadwena chese akwakwa ye hakase abato wo so anu nti wo bonam sa ho sem so asa ban no se ne manimu ya aban no twere ni emehwe bole bamboy kwantempo so na bia ye aprotete apansam no ekwan na tutu emu monchemonka ehadwen no o mesiesie emfa ma wo mu meka se de owura sabre etu kasa na mu wafiri mu wone ne ba nyina aboafo ye bia boa ma won so ed won ko tesrima polyclinic sabre de panino eda eye amukura bia kwada no so adonfo epre agene nkwa sabre embenfo chese de yes no ehadwe entiaban no emeheme ye esiesie na aposifo ememo ban ewo kwamputempo ne so emfa ma wo mu ye kwakwa kontreso na wahina wo ho eye nana owusu apew ababiu eno ewo ahafomantam no emu sabre ya yekasai nana akasa edina no atum ekyerese wo ba ne mpesua so a che compound bia 2017 mu ho yebepa ano entoma de ma wonum we no kyase ya commission ne ben premienu nie nanso besi ne obi ani ho a wo ye adwuma wo ho sa pomodin adwuma ani ankampese obi ya limpo a wakoho se doctor na se nurse bi mpo emra mehwe no wodi nsem nyina to dwa wa bra aban anam senior wo Asutifi South Benjamin Donko ekoye ja wakohwe se de ehotie enu mo no de etu dwa se eyabra ho pa se chip company yesi awie ya jama na kenwuram ya commission premienu nanso enye dwuma sisi a womo mo hokra na yade sabia kema bia ben womo kro mbekọ no akwakwa bibie ho enu nti wo besere se aba we ya ben ya wono so waba be ya ban na musini a wo hodie wode na no betum na ni manim ya de wosampanfo eye ede fa ho na womo ejamu edema wono ma wo ho ebe ya adwuma wo ho no enu na wo be ye no so mo bose na bosome no mienu entam wodie na so ma san bia ni bia ma we wo mo bia apomodin adwuma anesefo eba be adwuma wo sa che compound ho ema wono ma wo pese wo kọ ho na yetumi ehwe wonom no yetumi ahwesafo nyina Mental Health Authority one and a bar adrimu kasachira busua wachu siri ho ene de wonemu bia waje brani adaje no kasa kwoti se odasane ni beba ne ho so na wakasa de atodwa se afi ene abosome enso ene womu na wode toto afrasa course na se nipa wafre nko a aje foto afi wo ho no ekwa ni mu pa wode toto afrasa ho a ene woje ma afrasa nipa nko afra ye eye ahasa chese wo ba mane se afi we wo hwe mantem do nsia ne nyina nyame nimye amani muso ekwasoro pa chese wo ba Ghana fo ba so wo chese ewiase depression wo ho atete wo ho ya dada asore cement me ho ate obi be ha ne ade ne de eye normal na obi de bibi besanka wo koma eno chese se bie kwaso ho akonfa na se kodi ho awu na no na opani abedi ekire wo no ana Mental Health Authority ano Dr. Joseph Sales Dakun wodi tudwa se
afi de no hwe woni a wafra pa akasa atete ha womo ene womo tete abrabom woni a wotwa bet bet foi broken heart nyagro womo tete pa nya asem ketua afi wo bra kwantom womo tete fa ware mu ni ade womo je afuto womo hampo enei ebi pese wo so won akwanfunyina no sabre de woma ye bia boasan se wodwuma afato won so se obebo adasa ama wakomatimi aton yem wabra bibi kwaso wo wadwuma kire wo so ani nti se se ko ne koye ho bone bi na eje won kwa ade free won sam na Dr. Dakon kasen wode etu dwada na de se empempi no nipa bi akese mental health authority ene bibi ha wanu afafo te se bia ho papa wasika sama wo chese course ni bi ba na eba se ai Dr. Wadama ene de me ho papa me pa o ma me kakran ko di gobani ade wo chema we no sa authority wo ho se obeka sade a kire wo fo wadwemu bibi ha wa kire wo so ayenka bi ma ho na mom se bi producer enye sikasem enu ti obesa Ghana fo nyina se nei won cheche ahodo a wo cheche ne nyame nim nie kwa ni mo ni pa frase ehu wo mo a wo mo gusu ade wo mo ha ebeda wo mo na mom ye sikasem dia ye besew se tu hofo sanse wo mo ho e de madasa se wo beboa amaye atoye amabibia timi akonkan Ghana Immigration Service abreya yakasei bombo achi alatafo aduonum ya yesusu se wonum nyina aba ba shenkrapu ni mantemu ene ga sound makati he ho ga south ho no ba ba sha se wo mu nche nkrofo a no wo de nkrofo akwa hyedan bi mu a wo mu hye wonum na ene internet frada hudu yi wo mo de sankrofo yi adie na Ghana Immigration Service no Assistant Commissioner Immigration Amwako Ata wonu kroya head of public relations wabra wade nsemi to nsemtrofo animu no wade tum se enokre na when obi na bebo mama ne se efie bi wo makati he ho nenkam ya se efie na kwakwa se Nigeria fo nko a ena aboso ntino wo mo pa wo mo ento hya wo no so no mo hwe adwuma potia wo mo che wono ma wo no edie ntia da biara alatafo nko a de wura sa afie ho ampani apani nuane ampa immigration fo ekofie ho ekobo search ehun se we no alatafo nko a de hye fie ho no mu a wo ma fa nkrofo nomu de fa se trafficking no afei wo mo aduoma bakura free wo mo ama mu alata memu di aba no obi ho ya se do ba be ye adwuma wo ba ye de wa hyedem adwuma wo mpesa wo be ye ne internet what so sa na wo bu nkrofo fa so eno ene niam bia wo mo ehye wo mo eye na Immigration Service said ya to just say sia no cyber crimes ahodo ne human trafficking ho nsam de o mai mu akosoro pa na ne wo be bodia na se etu kwotnafo yi a wo mo bro mai mu a wo mo de emra ehye wo nsam we o mo anu mo di se nyamra sam na aka ho bie ya tepofa wo mo nsaka ye akwa duadue mu a alatafo be 50 de sabre ya che wono ma wo mo gusu ada wo mo eye asemi emu enhwehwemu na Immigration Service wabra wo mo ekirechire nsami mu no de to jase de efie no ye ne dia de cancel landlord no yade a wo mo do ano sanse wo mo peso wo mo hu ne ntia wonim se sankrofom nya Ghana fo adwuma se no wo mo ye na so wo de fie ne ma wonom wo makate he o sa wonom entena ho entisi ya che alatafo no a efie wura no ye Ghana ni nso no na wo se ye che no eka ho na wonom nyina da ebo aposifo na asemi emu hwehwemu atumi ekoso ni nyina mu no Ghana Immigration Service said ya to wo man nanim se efie ni ache wonom nti hwehwemu mapa wom a wom ne wom ye business ahodo nyina da wo so hwehwemu akosi asie nti no yenya abotre ema wonom se wom chichi wom die ba bia embra ne wo bia da wom behwe na wama embra no akasa na the Church of Pentecost abusuafo sabre de wadi dwumade sunku bi asesa so eba beboa pa ene obegya wona so ehim adanyankropon ase amanyankropon enimonyam adade brekro na we no wato din Open Harvest Conference 2025 there and what they SSSui na the Church of Pentecost Asqua Makion's worship center and what they said me dey SSSU apoto kasem Yaw Asante eda so what to the unleashed for holistic excellence sa Asem tete wo yi free Genesis 80 aduonu enwotwe ni chichemu edunsia afa Deuteronomy 28 ni chichemu miensa kwa ensia ho no ehwa an wogina so oyisa Asem tete efri ye na empanifo kuku damadwumade ene wo ba begina won aso amanam nyame no nyam adadie amanyame ma so aye ne ma aye Pastor John nyako akirem oye resident minister ono ana be dwumade ne nyina ho kyeame host no elder set
Yaw Piasa eye leader ewo Bethel Prayer Ministry center ewo ho. Apostle Peter Kofi Zameke eye area head ewo Askwa. Pastor Jonathan Ebokwei campus pastor ewo Kwame Nkrumah suaponim na de wakanya se wato nsafo se Nyankopon ya adwumadwumade ebekoso ewo August bosmini da etoso eduba ko 11th to 17th August na adwumade ni nyina da ebekoso ewo Makion Temple Askwa Dome Pentecost wana tikanation so se anopa biara morning session no ebesase no nsia kosi no nwotwe na anwumre de no aye no nsia kosi anwumre no nsia na kanation se 15th August ne de aye all night ti woto safre biara se nya ye mom ne enkosom na dwumade no entimi enye krabehwe aye gina we so na nsama hodo eboabo no de bra mu nyina de asi wa hasamfo ofa John Nentwi bosia ko labo papilo boaye eboabo nsam na no de emaye sanso na Professor Jenny Boatin wono so eka ho Esther no nyina ye ono mafamudie de maye sanso ye deputy editor na napia enso eye na famudie papilo kura na bebo ye chidom mansama hodo no yetumi ekenkama mo awie yi oba Facebook ne so spices any senior man mozi adaroma Facebook ne so bebia wo biada wonya bi ehwe ya somfonom no emienu midin mami ajowa nyanta tando meni enoba afia aboajewa birthday mienu bi ewa ha mami emfanto so ewa happy birthday eko ede ama mama Linda Owusuwa ma Linda we efi udoba ela ho ela se wodododo awoda pamunchia enkoma o happy birthday to you mommy ye bompa ye said ya kabia wo bo ho mpaye asre ede efri awrade ho no ene akwakoye wawoda idie ye sre enkwatenten ahodin ewom ede mama happy birthday we efri ela ho ena wode ema o de edi ho no ekọ ede ama Stephen Drew abo enkran ablekuma na we dey way back senior high school I mi day school prefect no Stephen happy birthday to you nkwatentia wodi wom yesrese another year baby afeda sese na dane adansi happy birthday ye nyina ya we show all the best abraso na Krobea Asante ene na pamfo Asem Beba Dabi de di ho wonom ede toaso Apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, who be the same wife, you testy positive. I am no says a cool malaria morning yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture no, and what do you swabba? Cynthia, I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system no. Na plus smokes no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute no musa. Achakura 4 days, na Pavi, and the plus smoks mixer, 1 mono, to malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawan in Fiodin Nunca. Our pharmacist in her bashop. FDA aje dweden kratwe yatum Hey, Opani, Mashusha watche. Sa perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne ban combine soa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, and Naka, and so I'm approver into a batter pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me a could chew a cotton. How many students who? Na, and look ready. What tip one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master kuswa, a here wamamua, at to phone call putuaja station wa, and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer, from 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asakura. sweet darling
my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusia ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma ji aduro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MD aji edwede nkra so ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na opa brese. Okohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre. May comfort by Grace Medical Center the amount say and jemu bia bramian chain my yen shemau car cry de bampo brano ye de coffee tem correse bibia de ye na ye nipadua ye de ne kwode ne ba but motia say ubehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem yetimi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL and Enchempe or Sekojo area wa BBN Yamienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra wote no yie pa online high school abase say SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha yama yentumi say etumi ye programs ema JHS graduates SHS students ya wo hia adesua ho moa bo wotumi atwa won wase ne remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina ofo me ma sentim yen say twa se wo ma oba ne de no ho hye SHS online mu ne edikan SHS online ewo 2 years SHS 3 years SHS ni 4 years SHS inti abo mo ba nya abotre sua de sene ono ape etosumienu esanse eye online school ti awo phone say sika bebre entoto provisions ene niama enkewo prospectus so te sesekan detergent prayer ene ne keka ho tuition fee per ena abetua etosumiensa akyerɛkyerɛfo ewo online SHS nyina eye PhD doctorate ene MPhil holders nkoa ne wo hia ode besua de o SHS online eye laptop computer internet opepa ye besua de ena enkankan ahohyeso admission course CCA call shsonline.edu.gh and now 0599 022 998 na ma obani fa no ho nhyemu ne ya. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi o, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mubuhura, aye ni na sienkam. Ise nyuman ubia ni nyuma, nyuma no dosu. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek, nyamema won nyuma no, enkoso. Openi a wupi adwuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no mo yemu adwuma wo mo nyina da papa mo wa ho odene anwode ne omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na odi ama me odi asem yen wo so wo dia sene ya me tunya tia to obra ne ho hwibio pata ya kede na ade ache na ade aso bi bebi so wo mo so na ni asem o edene wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo onso omo mpaba mo da so busua eye wadwuma na papa we die ne kense de kan sha yi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban
the PDI here, and more for young class, papa, why you be, protect more injury, let money to no mutum fa botre odo ensema ya no mutika e futu sema yo ne ya na ya necessary wo mu gu anim ase nya sa na o make o mu ka se aduma na o mu ye no emra wo mu obi anim ase ne mo ye yo kataye na ya na o mo papa nka wo mu e fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no odin baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho odin tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adumuni amen amen wakohia bibi kase bi wo bokina kwaye mu nti na ema wo kase ho ni mu wakohia de mi hye ma hye bebre chese enti sa ba bi na odem ko ne ensuo bi ensuo ne yefra ndem di kaka se yefra na pambum ho no kurum ho wawo kurum ho bia wo ye nipa bia no ye danchem da ensuo no tobo sa kurum ho na pambum ho no omo wo nsuo bi ensuo eda ho sa nsuo ne yefra na pambum no pambum wa wo ye nipa ti kuro ni mu bia no wo ye danchem e wo sa nsuo no enti hwanam se bia me amiti we se be mesre busa wo se me ye nipa na me free anka me free na pambum 102.9 FM da nsuo no enti se kofi abo na bewu a na danchem wo nsuo apie no abewu ni din wo ho no e se danchem na wo ye ne kofi abo na e be den e bewu ampa na ansa wo nsuo bewu ansana enti kwana mko hunu sani ema wenyina enti man ne me ko ho no ko dware mi nuro ba wo try ya se ko me sunsu no o de be de be ka o mo su wa ntimi se aduro no mo ahodo e wo frɛ adokra na me kas bokina aduro ado ansana wo no ji wo koji aduro ena o mo nso o mo koji aduro no de aye ne ka na yi ne kotokoro no enti osom wo do no na ye den no wo twena ahoma ne bai na na chi bai nso no ogina fa ko na etwitwa so saa na we no so tie okay enti aduro ne bu ho no e fra na ntwema no de wo twe aboa no e de ne ba anaso wonam a sesie bi a wo de to no bom ana ada ne enam ama na bo a wo pe wansane tobo e bi anipa ne nam hwire ni mu a se wakodi sa aduro na otumi de ne tuo bo e bi a esiem du nsini esie obona na ada ne wansane wa fa beton saa nam no wonwe bi enti nam a ewie no mpo no ebi wo ho no ma yedu nsini ne abo no enso yare isa wirem nam a yawe nye ni nyina na ya abo akroje so bebre de enye mini e be kwa so ka che bla asem ho mpasa me ka che ho am sa asem be o so yiri die ja no oba me na wo mielu minya no na me ko ware hwan obani ade chia no pa na me ba kurum elo bi dumfo me ka use message taba no che me samu akese mako 6 enam samu ibi okay na me de kofi me ko ma me yire so fa nya duala me nua ba no enibi papa me yire ni ya duala ni wie ya me nua ba se amfa samu nti amana anwe e de sa duala onni o yire amfa de na ama no samu ni ti amfa amana anwe nti duala onni ho a wo no wa ba besra ho a wa betome no wo pe samu nti eno space na hye ampani ampa me nua no duala wani o yire nso amfa samu nti na ama no yire amfa samu nti na ma o de ma me ba afa de ma bi wo ho o ya dum kokoro bo ona bre me nua ba na duala e ma ni diye ade kia no pa na mka ke so omo no na yenko ikurum ela me yi sika de ma me yire se onye na me kokra obi se me ko mi kurum ba na me reji sika na o de hye sumnyase me nua ba ni ho me yire ko adwaye okudware oba na me nua ba no afa sika na e kan sika wo de ama wo yire sika me de ja me yire no me nua ba na afa sika no e kan wakoye fi sumye na se e kan sika abakade ti me ba na me yire se bla me bele sika no yire kan unia ba na kan nti waadi ne me mpebiem and I'm Giscan, and I'm the shame bottom, and now me man for. You go to your room, and you may have them to me, my mean, your family, but informing to me that you have been about the bad work, must say. Oh, my bay actually, Timpasum almost a mini barn. Your friend about Busana, Salmon, the 3 and 5 man, and they're only in the chance, so I can't. Namza from Bay in the fair. Obey here time. Papa says Salmon, the tin or ya, Kabi, who not give beam, compensate as a best. Kamani. Na sanka owe delino so we ya nkamani na nko nkabi huna die biem ko pese wiase be sei e no kura wa ni no e no sunsun so na mdete wi okay enti wo kan sa kire wabusuafo no me kan sa kire wabusuafo ma me ne ba ko ti ho o ka je me Salmon no se ditino o we ya nka huna die biem ko ni be fra me so ma ye na die ma
ɔde na busua ɔboso ho akyerɛ mo kama man ho abase fom ɛne otiri mo ɔden ne mitiri mu na ɛden mitiri mu nyɛ den me wa amemia ohun sɛ me kɔ a wo sɛ me nipa bɔnini but wo bɛn me a ɛna bɛhu sɛ me suba sitie 1 me mpa sisie 2 me mpa kwase asɛm 3 me mpa obi yere 4 wade da ha me famisa nkɔka me mpa obi bia ne mmom o mo wani ɛtre wani nton de a me so mo hu sɛ ewiase tonkan da kona ejimako enti amanfo a ɛma wɔn mo ano tra amanfo no tumi pa adi ɛde yɛ wɔn OTEC 102.9 FM nipa ni sika ni free oyere phone so ɛde gu wo phone so ɛna o dis kan yɛ dɛ meditwa bet o de yɛ dɛ meditwa bet sɛ be mbedi bi na mede atua hospital kan na mede no o de oba ni sika ni yɛ dɛ meditwa bet o de twa bet avieta o ko twa lupri obi na ediska no asende wo yere se onfa nhwe ne ma patwan ɛna wo wakohu no atwende ago wo phone so patwan ɛna wo twego wo phone so wie no diska ne yɛ dɛ meditwa bet avieta wo di ko twa avieta patwan wo twi ne sense na me twi 50 cedi nti wo twi ne dodo sɛ ende ya kwa na tu ɛno na te sɛ so utwa the one connect calculatis na kan scan ma ti so wo so a ebi a 100 cedis na akokoduru na boss no 102.9 FM ti so one year alpha to to for ma na so na ada na ne e ko no wo anyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo patwan entutwi 50 na ye di wo ko no me fa so watwi 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na moba na me so be pesca de atua hospital bill ntina ama me yasa me nim se ebi betimi asisa 2005 ni nyina e ba twa ma ye de ya abrabo mu nyom baako Iliwa kai mbele na yene ba ya mbele na yene ba mana Zoro bele na yene ba Dunia ba prema zonto Yele mena makere pana Pampar ngo masuya Tinero ya pana wa Ya bele na yene ba OTEC 102.9 FM Kalaya Belena in Bama Potag FM Belena in Bama Kalam I don't do Manoro Kai Alu play a pancha Kona bala wakadugu Alu play a pancha Kona bolo hakadu sa otag Kai pancha Alu play a pancha Kona bolo wakadu Alu play a pancha Kona bolo wakadu sa OTEC 102.9 FM Yaraba Falea Yalisa Sandina Neba Kalamalama Nerodi Suri Anabilawa Asem Beba Dabi Agatomano ya Abilabano ya
Yambano, FM. Kai. Dum Kaniano, Yamba. Kai. Yamba. Kai. OTEC 102.9 FM. Na lu prenya pancha da no so ye. Salu prenya pancha. Obeda do akwa gadugo. Oni ni asam no. Ile. Oduman kuma nyame ayeye enka wudin enawia yi oduman kuma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no arofo de ade hye awia yi yema yenho aha yema yenho akwaba yema yenho ye hyiehia ene yifiada ebre na wiedu se don yi mu yede Asem Beba Dabi dwumade no yade ba besom enefia dai enefie eye bosome nsuyi ne da etoso aduonunum emfimpinu ne aduonunum nso ene yewo enti ene eye 25 ana 25 7 2025 yeshia na Asem Beba Dabi dwumade da biara dase ye basa yi a yesi ye disuade yesi ye de kire ye ho so ade enti so ba ye social media handles ne so a OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM dwumade ni stream live se Facebook ni so se YouTube ni so wadama uramu bi na uramu bi a awie wadwenkire bi a wo no wo de betum ama ye beje ye bekan ewo afidikase yi so na yedi amawo ebrekro na mu ne ya hye ne nso se wadama obehye se meka se hye a eya hye eno beboa wo
na sebe unuanom nka yenso se ne ewutie wonom nso anya akwanya na wonom nso atie bi na wonom nso ahwe bi ebre kro na amuo no eya follow page no na like eno beboa yehia sei a ebe notify na wanya akwanya na won so atumi aba abesua de na ye nyina ya kire yen ho nso ade medi de Krobea nana Yaw Asante oba comment section ho a fa wadwen kire to baabi a wodi free a wode ba fatum ye beje na ya kan no kama ewa afidikasie yi so na yede amawo sabre ya me ne wo kasa de ma bedwafo aye yiredi ewo eye ifidua yi mu ye nyina ya kan bomu a ye ba besom na wi oba de akia me wa ha na wi eja kwame enso ewa ha na wi jataba wa ha abrewaba kofi twumasi ewa ha ye nyina ya kan bom ene ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ebesom oba de akia me akwa ya eja akra umpom te say Nyankopon adom me hoye pa na nso so adom krona ye de Nyankopon ase de Nyankopon ase ena wie ye se besom bio sa ena ye fiada sa pepe edru fiada nso sei a emu nsem no eye bebre se dia hweye ni hia da bia se me betena se wa afidie so a meka na me dia aka aka yetiefo enne kura san akoye fiada sei no efiada memene da ene ne kwasiada so no ye anuoma hodo ye tasisie ne soso gone missing found dead no aha say eno ne trend na e koso nti monhwa mu hu yo ye ko weekends mu sei no monhwa mu hu ye eja kwa me ho te say na adumara kwa ene fie wode han ya che so aka ho yeah ba besom edru fiada nso sei a obi eboaboa ne ho de wo tu kwan yakodi weekends wo baabi kɔ de wono nso kɔ ayie bi kɔ de wono nso kɔ ebi a wedding bi wono nso kɔ programs ahodo ewo mu no ɛdɔɔso adɔfo ma bedwafo no wate won kan na wiei ye ba besom na Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba besom ene enkomo a ye ba bebo nyina na de ba ko pende se fata se ya o hye ne nso ye nyina ya kan bomu a ye ba besua de ye nyina nso ya kan bomu a ye ba be kire ye ho nso ade enti wadama sebe wa fidie ne da hai wonyerai ye nyina ya me ye ho ye hihia na wiei etumidru ebre bi ewo nipa abrabom at one point sa 1 point no eba enipa abrabom eduru sa abre no a sa 1 point no ebia ahyase no na bibia ekoyie ede mawo nanso sa 1 point no at sa 1 point no ebiduru ewo nipa abrabom a enioma ekoyie nyina tumi san dane na se nambenkum na ekwa ni nyina san ba benam the opposite side na che se de na ekoyie no at sa point no etumi san dane na ekọ kwa foforo so ese ekoyie na dane ekọ kwa foforo so a wa wani tua kwanye nam so no na sabre ni duru a sebe eho na wuhunu wadofo ene watamfo na ye ba wo a wunya bi ma ya ayese ukura pano na wodi akwa akogina fish pond ano ana se wodi akwa akogina nsuo bi enam wom na wububu pano yi wodi ebi kura wonti bugum yiruhu bugum wubugum ano pano a wubugum no safri wonsemo a fish ni nyina ahwete obi akọ kwa wọkọ no wo se kope ba bi asa pano no a obebugu mu no foforo wura foforo a wodo nso de bugum ni biaba na jese wo makodidi e de afri ho enti enei wo pano ekuta wo no mbrembren asa enioma nyina ekọ the wrong way enioma nyina sori atiawo se wo ye nipa na wodu sa abiaye no a nya abotre ma wo ho wo de pebiaye din na hye se enioma nyina ekọ the opposite direction ma wa nya abotre ma wo ho pebia bi din kokohye na fix wo ho tie sa bia bi din a me ka ne nye dem a wo koto wo prumu akwa akohye o
finding solution. Ubetumi de onsɛm a ekotia no nyinaa kwa akoto monten so de wokɔ akɔka kyerɛ no wonim wa bia wode boa wo nanso unim obesan de asɛm no akogina paapo ano sa de akɔdi nkɔmɔ obekɔ akɔtena baabi a yɛbɛma bi so amanfoɔ wɔ no ɛhɔ na ɔde wasɛm ni kɔtua na no te sɛ de wanya dua tweapea na wɔreɛ wɔbɛka enti okɔka kyerɛ no na wɔno nso de wakɔfa saa kwan wei so na wonim wa bia de boa wei menue find solution a wokɔ find no ɛne biadin a wokɔ akɔpɛ ahyɛ deɛ wadwene mu oyɛ a ɛbɛyɛ yie no yɛ ɛno ne saa biadin no yɛ a wokɔ akɔpɛ ahyɛ no fix yourself pɛ saa biadin no na wode ɛhyɛ fix yourself ɛmɛ nipa nhunu biadin no ɛka ho bi deɛ wɔyɛ de afixe wo ho no ɛmɛ nipa nhunu emie wa no nka nkyerɛ nipa yɛni wodi yɛ mu na sa fixe wo ho sɛ wotumi fixe wo ho na sɛ wopie na hoɔden mu wopie ne din yɛ mu oba with experience saa no si kwan ne so sɛ wɔkɔ a wonim sɛ ha na meduru yɛ ɛwɔ brɛ bi ɛma mete hweyɛ enti meduru saa bia no bia wu a ɛnam sɛ hɔ trunti metintim abɔwerɛ ɛhɔ turo ninti ubetintim abɔwerɛ ɛboa wo ɛma wo yɛ den ɛwɔ abrabɔ ne mu enti ɔne akɔ ne deɛ wɔnom kɔ utumi fixe wo ho wie na wo san ba besi kwantempɔ ne so a onue sɛ wɔyɛ n'adwene sɛ fish no paano ni bia san bekura wo ɔba do not, and I repeat, do not accept saa nipa no back into your life. Menje saa nipa ne ntum ma ne ma wabrabɔ mu bio kyerɛ sɛ woda ne wo ho fish paano ekura mi a mi bu ma wudie mi wo sika me de ma wo ade a wuhia na me yɔ ma wo na sebe eduru at saa 1 point no woda ne wachi maame a sɛ nei masate esi kwantimpo ne mu biewu a sɛ nka me tɔ kwaye ni mu no ɛna me kɔyirae na maama biewu a so sɛ nka wugya me ho na ene metumi asan ba beti esi kwantimpo so a afei na abɛka kyerɛ me sɛ me nsa amfa wo entina me ka ne mu bio enye yie. Do not accept saa nipa no into your life. Oba odi Asem Beba Dabi Krobea masimnie obo bo piafo Monica sa kra ye na nyame ase na ye nchia ye tiefo nyina titiro Grace wone DJ Crefort wo amanone maba yesimo mfadwumadie ni agro kra ya momra na momema yakwaba ye momra ne ye mamu akwaba mbeche a ne ye mamu akwaba nti ye twemo DJ wone oyere akra wasɛm a woka ye ɛyɛ hintasɛm a ɛwɔ nipa bia brabom sɛ wonuru hɔ a obedu ɛyɛ hintasɛm na ebia ne yɛmfa ya adwen kɔ so ya bisa yɛ ho kra sɛ die be nti na yɛ wo akwada beto asase so nga de odi kan yɛ ne sɛ osun enka se de wɔ hɔ hram wɔ hɔ ɛwɔ mu sɛ wanyɛ bibi yɛ bɛka sɛ wawu na yɛn so ɔbɛtɔ asase so a na osun ɛyɛ hintasɛm ɛkyerɛ sɛ daakye bi wobesun nti nya sedie nko a ene wo nipa abrabom nti se oduru baabi na saniema chiachia kai se ada ye wo no obi antu fu se sun na usun ye obi anka nkyere se sun na usun ye na emom sania wabose ye te ne se esun ka nipa abrabo ho ti duru se eniema chiachia hu ni se eye se saa ena eba awose saa ena eba enti se eba ne saa se de wo kan no na wo se oto wo tena se na adwendwen ho na obusa wo ho se e de ben kra e na ama na basa asojafo wo mbrofo bi wo okokoko asisoroji a ye se friend retreat wo mkokon na se wo mudi ngugu a na wo masan aba wo machi retreat na wo aba wo machi na wo behwe de ntira ama ne kosa na wo masan akọ wo manim eni padasani e wo se duru ba bi a eti se ensu a etene ekro no enyetin eduru ba bi obonsa akoa eduru ba bi na ne nam saa enti ebra ebe koa no na kire se wakọ ohaw anase esumu
tenase na dwendwen ho na bisa wo ho se eye den ene ba saa emfiri wo nko a wo mfom so a ena ama na ba saa de akai se e ka abrabo no ho wo draw wa brabo musutene enti e bra wo draw no ba bi a e chia no enye straight e bedru ba bi e be ko enti hu ne se eno a na emoma ya wo mfom so nso de a na wa ye ne ntem na wa twe ho afirim na abekọ wanim totin akra we na me de kan wo de ho ene onso asemo a ene wiei ode aka me de ho ene nana ba frifa me hu se awiei onso wabo awuram osina na ya Krobea Asante ene abedwafo ni nyina ya wa ha asiofia samafo no ya gye yadwa ya yetio na ye sign so ehwew ene Godfred Stonji ene o say yes nana Krobea sa point no ewo ho nyankopon hyirawo awiei ene de onso waka kire yen me nso me monitor show no live ewo Facebook de so ene Margarito GH osi akra ya Krobea Asante we are listening to the voice of wisdom we show yi oba moro market ya abedwafo no ye nyina wa happy skololo master kwadwo eni figo ye nyina yesi kejagum na akra Krobea ye kan ho Francis Tete odun so awuram wo Facebook ni so bi ene osi akra Krobea wo ba bantema ebonsam gemu a ahanam free na yenso ya bade mu ha awia yetie pa ena ye hwew na Filipo kwabre kasem ene osi akra yemfa seda mawurade nyankropon se ne ye fiada na yenso yetie pa ewo afidie ne so a enya asem ketwa akra ye fra me Paul na me nso me hwew live ewo Facebook yi so obo ase wa ase ena enawia yi yenso ye won yetie Abraham tenkran o se nana Krobea awia ye mo akwa babio ye da asensu ebru ene wadwuma pane adwumaden a wo bo na wode ma adasa kimpi ene o se ye akra sakra onofo yenso ye ni o ye na awurade asese ne ye fiada nana Krobea no abedwafo yenso ya bo ademu ha yetie ena ye hwew na Guvi Stephen ene o se akra akwa babio enenso eye da foforo ye na awurade nyankopon ase bo banfo yenso ya ba be wuramu ha na akra Krobea yenso ye tiew ena ye hwa mankwa bo Stephen nie ena o se akra Krobea efia da bia na nyankwada wonderful and last day of the week obey the day ni nyina kan won tobrosofo nso aba ena oten Malakai ena wo kire sakra Krobea yenso ye tiew apa ya enya asem ketwa yeda mo ase eburu awiai arofo ne adehye ye won komobo ewo afidie yi so me wo owura bi ewo manim ha ya enawiai ononso ede nasem enam owura akwaba yeja ohote sai me hoye udi de sai efrem Isaac Kwabna Isaac Kwabna ufri hefa ne ba ha baba bia m weti za dem kuma se baba bia mfire ye enkronua atifi enkronua sehwi nkronua hona ufri hona mfire se wote hen mewa emena obetna amena che emena betam va se wanyen afimu anie ba na me wo manso ena mfiri ono ba emena mbe ha dan wo mena na wo manso ena ufiri manso ebe han dan wo mena die na do call manso koye dai manso me kwale ho okowale ho ufiri se hwi kwa ware ya wo manso ena sisi ade wa ba betena mena ade wa ware na gu ba na kababi se die nti a okọ ho ni wode a esese ufiri ho enti na amo aba mena okay awia Kwabna nyabotrema wo ho asem ben ena wiei ede waba manim wa afidie yi so wo de man ba ne se bese tiefo bo am de man ba ne se mama me wi na 12 years ena mama de ka ba mama no wo entata so to we ne ye namfo ti mama ne be fa wo mu ba wo kumase mama nua e be fa wo ba kumase yasi ti na mo nkrunua bi hwe de na papa de yam na
ensem mitrim ana man bi ye se sa na tede o de baba kumase ana o de baba kumase to de baba kumase an ana mbra bu sam se be su adwuma na me se bi de adwuma de me su adwuma bi ana so su adwuma betima tra kumase ana me se ametima tra wo sa na de wo su adwuma de am mkoto kagu ka blew na wadi hu mate na koto kagu kan ba te di adwuma de kotirim ko fantus ane nantwiem ade ba kumase ate to ko ba bi na wase dobe no akwate se dobe ni se meme skana me branye me na skano ewo mhonum na mtua dobe ni ka bosom so mtua ne ka bibia to wer wase makwate bibi se dobe ni se unya good nti wode wo fa akwa wi eduama na so wode bobo ade mamu wo nti sa na tede ameton kan nam so yo so bet overton dia aton eno ton kan oton kan be wa man wo no wa mem skanya adwuma na bisa ku de intosufo ni abiachi mate ana ya ko fantus na de ba ne nya sika 2 million na me se bla menya 2 million ndo ko ton fo so de bi sa na tede a foton ayi sofin church fo krum be pe ba bi ama no pe container bi tiesi wo no pe ba bi mam to 2 million sa to ton 300,000 case o ton 300,000 no pe ja no bi si wo ana asati wura no enso je 300,000 te wi na ye wi na sika na ka 1.2 no se sa na tede da ko fa no man kakra sa ta na mama bonye din na ko fa no ma kakra no ton no tin ko fa no man na fa je ayi be 6 months to 7 months time na so no kwa na ekonanum tinya wa yan sika bia bebu se bia na minya de man tie no na bo ba kan katem se akra no man efu timi kwa akra na mse sa na tede a mia meyi de mu akọ no makobisa na makofa ga ebi nso ene ntemfantini ba ona na makọ ha dan ofurukrum wo de ama ga na mene ga ne to no tie na mse maame se ni se madam funa ka chenti sa na tede me kwa akra banti wo de hwe no man na ga yi hwe no man diga ne hwe no man ana me koye ti be 5 o'clock ana bedu kuma se na anopa na mse sa na tede a ahmache na mse sa na tede mi nko fi nti me so ofurukrum na makọ so nti oba ne ba na mi ko fi akọ pensu adware ti me kwa mani bon ma be se ya wa keso no fa ayi no mani nyina na me koye ti me koye afide me ho so na me mu so me nya obi amusan se mo hu wo ma mbabu keso na ti me na afide na ade achi na me se sa na tede a me kwa ba bi akwadwo so me du na eduro ni bi si wonu ti me na me ni ma ba kwa bompu ni mpu na be se ja na eduro yesi a wo se me wo fa se ba ko na fa wo hu me wadwane ana mko porukrum police station na kwalo potie no mbache bon no mde ko central omdi ke me for court asere ndie no mde ko omde mko on to mde ko na omcha se sam bo a efiada bo ni de no odamu porukrum no mi no mde ko court omde bon ko jina dakan no mbusana ombusana ahen kra wache so se wase adike ni se wo wian no ma wian no e no kra na se nya no kure no itna no ma se butan omama meze omama fama nyina dakan mu ombusa na omse ban se nya no kure omse sa na tede a ye de yaton so ye de just very on tede de umdiska 500 million aton so ti na watu mienu onsa amla court na obi mebe no na papa bebe na police for ne behwe de fie onu behwe ne fie no tu no so ya afede bon me ko ha wonko na police ni amene no ko mo ya betu an ka ska de no ko na police ni no afede me hwedi na ka che police ni se mintimi nko biem ngo se ada na ntimi nko na bi dia ye de mintimi nko ene mi ja chire tim ja chire na so na ka set back mo mawia no manyi na ka set back na mton nya say 80 million na mji na mde call man so na me koye galam si kakra na mdi hu oba ne say bibusa madam na mtin fie say madam pache ge ya woko wokunu so wa wo na mintimi nchire na say obusa msa pen na msa me pen no say na sa na tede a makwa ko di hu djuma o bi be 3 days ma me say mako woni kunu so pede a na msa me pen ana wase sa na tede a yenku fie na ekoye na yekoka bibia man so sidi nti ye na afide ma bia meten na mse sa na tede me tu akogen won tu gege na wo hu oba na ope na achi so obi na enkoka ma wo da mintimi ga efi minka bi kurada na okoka man ompe oba da satam da bi dia me ka se bonfantini na me ka se me fa no ana obi na kan ma mi o forukrum wonum obi na kan sa amfantini ni ma obi na kan ma mi e wo forukrum ho enti okọ manso no na se maame nso na kan ma ho na obi a watumi anya gay bi amfantini gay na sabe nti a kire se watumi aye yi
na wahu oba still ti so obi na enza nka so obi na kama mi okay ana kan mami to kan mami no ana afede me ne no ha na ga no so no kwa na te na mko tra ho timi tra ho cha me ne no wo miensa ti miensa no ana de to so 9 ana ofa anyinsan to fa anyinsan ana me ye se sa na te da me ko adwuma no pan me ko adwuma no se me ka chen se sa na te da onko hospital ti me ye adwuma be se so be 5 o'clock ade sami tim du fie no afide ma tidede na mbuta sa dia asem na si me du nkwanta no mbuta sa dia asem na si am se bibia si afide me du fie am se wo yire na kwa wo so a o me gina wo fie enu akora na wu ayi oba na wu awo agurosum ti ayi police station asa o me se dem ko bantam no wa mantam to ko o me du ayi hospital wana na o me di mo je sen so enu wu ye nti o me se ayi police station asa na afide bi su na satam na ye covid-19 ebren nti oba no kwa anopa na mehunu biom na omde ekosian ti ekosian ye nwie nti oyire nawu meyire nawu oni akwala ni nyina da bi akwala ni omunya ye nya no nti akwala ni de meyire ni nua panyin ene ye da akwala man sa awonhwe akwala nti omkosie ni wie ekosie ni wie ene wo hwe akwala to hwe akwala ni ye nwie ni emfa so ba so enya 35 million ye de mama me say wonye no mfa hwe akwala ene oji scan oji scan o hwa akwala na afide o se opese oni kunu o sehwi nti wode o ko sehwi na wode akwala no ko wode akwala no ko na mfira no buta say madam pa che akwala no wote say wose akwala no wayale o ena be ko ba makunta mane no makunta say sa na te dia on fa mbra ena wode n buy na akwala no ka be say akwala wa nanti o afide o buy na akwala no ka say do buy wasa asnam ena o say krobi ho no ye fra o so ade enko gwaje duro ho no ko gwaje duro 3 days mi da ho am te say bom pam aje ki wai na mzimini akunta se brajisi a ko e wo se o se akura na awu namso na misun kakra oba no me baketwa no onso awu na me de toa ti me ban panyina no ono afi no 15 years na o ye no se da me de minima de unti fam koto adwum na se sa na te de me ko koto adwum na me de akura koto adwum tim de akura koto adwum na me se sa na te de a madam na ai do chere na adwum no me ko no hon akobisa no no hu no ma ti o ye no se na atade obechen new uniform yin na mtoy no oji ska 10 million na ndanas na akwa so adwuma ti akwa so adwuma be 1 month na mse sa na te de ameko beko ya me ko na boy ba ko frem se aje bra me ko ya no se oba no hweni ye pa ha anhwe ko fa yin san beto so akwa 15 years 15 years no nya 15 years no nya 12 years was ko fa yin san beto so ayesa wo ba sese papa bla nti wo ba fie no was memu no nam ti yo ti anopa no wo hwe no so dwa nam ko so nsa se kua na mo mfie mi daw na mi twa mi na akwa ndi kon ne nana ho kiri okọ ne na mama yam sa kwase gimifo wakumi ba hwa na eye we ma se ne na eye mi se mi maku ne ba na se mi maku ba bekum ba bia mfa bia mfa mko kunam kwa kokum bia mu de mu kokum se mko ne emi a munkume nam ka se kire won tim ka se kire won na sa na te dia metu sa ta metuma wo fie awo manso won na watumi age plot asidan da bi metoy to fie no to fie ewo manso ho to manso he manso ayi yankomase manso yankomase enti wo ba no sa watia ni nti wo ko bo ne nana mane no e nana ni di watem edi matem na mse sa na te dia aho de mentra obiem ti me ye na mse sa na te dia meto fie nam de enkoran aba mako fan koran edumum nyina bakumate ya nam to fie no 450 waton fie no amaton fie no 450 efie na woton ye manso yankomase wo yankomase no waton amaton say 450 million 450 million na mi giscan tim giscan ana me de ba manso ayi yankomase asi me de ba ha na me se sa na te dia me ko Togo ekwan so tim ko Togo ba kumase na me se me ko Togo kwa so o de sika na woton fie ni nya ya no ana me se me de ko Togo kwa so ti ya na me yi mu 200 million sa me de ko Togo na me hu dover ni bi wono ko Togo o tu ba se ni bi na me ka chen se me ko no se o ba ye na o be frem se me enko ti ye ko ya du ya no se oh me inside wo mintimi enko ti sa na te dia ba wo ko ti wo ne enko na me su yo na sa na te dia me ne be ko ti me ne bra ni wura inside on no se sa na te dia me ntu me fa ba kwa kan ni pa ba kwa kan ni aye me nsa ni eko na me su yo na iwura mu ti iwura mu no
no me yi scan 200 million man me nim se fanim na me man say sesa na ye wura o yi edam won no sesa scan on de man dem di shembotum de di shembotum was sesa na tede yan kwa na emi kan kwa fa me de o man ansa na me ba bi jawo ma be fa de je kwa na wura na ba to kase bu mimiti moto ba ko na so mutu di anim no wa yi rai ahwehwe na ya hu na bisa bo ani say no man unim no say ami ni no man moto de alternate dem tinachin nim bisa nti wonim no say da bia fa bi magana afo no na de sisa na tade yan ko ti ko jensen ya hyeche bonno ebi ye 10 ebi ye 12 nim bisa nje obobo na abo ni mi hu nim bisa nje wo de bagana skama say o say wo de bagana sma 86 ebu 96 nam sisa na tade umunyimam umyi bia de mami na tuaka ti ba bidiba station ana brand ba na brand say na de no manfa wo ya hwehwe sa wo koy nam say yedi wachiu ya hwehwe sa ye hu wo say me so ma hwehwe sa na no man wa nam say no man ne gugan wo say no market we 200 million na was no market we na wo me ya mashimi ti me ya bishim nam say no market we di ade na me to de besi bia eye na afidie na che say de wo di wanim no wakobu wa bu me do wa dia ya me no na afidie kasagu we mo de nioma ni wo ka chan say enoma no wo de me ya bia eye na oba e besese no man man obesese no man man no o so bu benya be 40 million na 40 million eye bla ye besi bia tata no mo 50 million bi so da TV so fridge so so ba no say na sky na say makwaje bank wo Ghana ha wo Ghana ha wo kuma say ya mina ha na say bla makwaje bank busion na sky na ahye no obi de meka ene wa ba betu sky ntim de kwa ko ma ho mu was kaminya be 500 million kwa de ko fa no ma ene ni tira na te bla na sky na ho kan kwa be hu bi da afere no pie free edem one oba ni mu o esrem ni oba ni mu na was first sky man na say bla ntimi fa mo no say pie o pie ba ya na man ka wi be mo say the sky no pese was be de obenya bia ma bia na say mo 200 million bi wa anti sana te no G scan tobo nipa na be hu 50 million ene o ka se fama no ene me fama o de kotua obi ka ene o ye dey opie edem ofiri dem opie ekọ anim won ofiri dem hokọ anim ene o sa bae oba na o se fama me na se dabi scan dem me fama ene o sa pie biem opie bae na se sa na te de 50 million ayi scan me ma 200 million ti o de 50 million na da me fa 50 ayi 150 million abeso so nam ko kan 150 million am de kan hu na wo de koy o dan ni sika no o hye no ho a scan kwa a nam dem scan edman no de koy to de koy no te be tetemi stam ene ba ma dum say na de nam matam scan ya makwan obeji scan wie ye koy obeji scan wie koy be tetemi say ene de ba wadwunim e ba ma dum say me scan ma boy scan kan ka say me man na de first ndie ne ni wadwunim ma ira kra ma dwa free su kra say me scan man ti me frɛ no na no phone adum na me say ti me ko ba bia wote me ko na yire sɛ wo ma ho no na me sa bai me bai na me frɛ no nko afɛ me frɛ na wo so o togo o afɛ no o Africa masifom na me say no bisam jalen na me sika no ni wura na bakura bank fo na ba e ba chin wo so ana sa de da ma me mla me ba ya me ton no mani scam tin 3 days time nam ta friend me friend na phone adum nam sa call me call mi ta na ila na tete o mayu na me sa buy me buy ade achi nam ta friend me friend was say ma ba fe kran me yi mi no ma na ade achi am bla nam call me call was say custom for achi mi no ma no nam to hwe wa ma chi no ma bra bank ti kan ma ko ji o anya sa aduma mi ni mu be ye no enya papa mo was say bank for ayi custom for achi nam se ya che wote say me da simi kan ka kire o tu da fam sika mam o tu de nya botre te di 3 days nam sa call the call eno tua 5 million e de mam sika 200 million eno tua say 5 million e de mam ena me so me je na fe de me hu nam ye basa na mo fio na me friend say bra me pesika bia ko hospital ti de first kan mam na me fa ko hospital ono sending 8 million e de mam na me say ska go de menye tade chien on was Sunday 11.4 ade mam na 20 million sika 200 million and what you say na be de ko hwe me ho yade tim ba me di 3 days
me ba na friend say sika no me je sika no wo se say de oni sika bia wo ho timi nya abotre na me sum nya abotre ma na be 5 days na ko ho no ko ho no man 50 million no to sika no kakran sika ka 9 million yeni sika dit 9 million wo de ma e ka no na se bla ma be sika sa tem sika na chi me nyam dem ni beto aduane adi kura ti bla fe sika man what if nkwa sɛ sɛm bia wo de sika nkwa menya atua awie amana ka wi a wo sɛ bɛ aboa jimifo waku yire na wo gyan wo bɛ sa nam sɛ mi makum yire ɛda na wo sɛ makum yire wo sɛ wo mahu radio FM so wo Hira FM nam sɛ Hira FM wo me ne makum yire wo sɛ an wo yɛ kagu so wantia na nam sɛ sa ni ntina wo ka sa sa na te dia wo de famsi kam wo se mini bi wo da bra ma wo fu atwede wo de bobam am se sa na te de nsu asumasi enku wo na wo friends na mi friends mi ensa na mi de bondua wo de bo be ma ni dua wadamfo no madamfo no edua tim de bonu dua no na mbae tim ba fie no na be yi adwuma kakra tim wa na makontam sa frɛ mi sɛ mem wo mpɛ wo bɛhwɛ mi man me ba no na mi se yo sa na te de a mummla na me kyerɛ wo ba bia me wo na mbae a akora no wei na me sa akora no me kon so me dinu ko ja me sister me ko ton no man dinu ko ja me sister na me se me dinu ko ja me sister ti wo me sister won o me sa na tedi akofa akora no bra na me sa akora no me ntimi ko fa akora no ma o me so me fa akora no e sa firi han me sa den ko akora na to na me se me akora no me fa no ma fom fa no go se wo mo ba no m ko Hira FM se me ma tom fie nti sa na tedi a nkura no o mbeje nkura me mbeje nkura no so dia o mbe fa nkura no esa ade na ko na mse dabi me fa no ma timwa na mo fra me na mko be ko na mko tiri mi kire me se be fie ne maton be ka ta me ton na mbo na mo kire me nti maton fie no nti fie no me ton no man kakra se me nya kakra e de ahwe nkura no o se eni kwa sa wotom se fie ne me ya we se maton fie ma nya de o se sa na te dia nkunta fo te nkura no be fa nkura no de ewo mo ho no na sei na ewo mo ho yenu na ewo mo e na ba ko wo ho okay nti mama be fa wom na e shedan ti shedan e dan so yen na mse sa na te dia makwa akofan tim ye na mse sa na te dia pe ketua de odi panyin na ti no e wo kuru fufuro so o no wa makonta ba ko na mse sa na te dia makwa akofan be ko yen na mse akonta akora ni nti na mbayo se mbayo fam no ka se ene mbe fa akora o se sa na te dia ko me ma me mo na mde akora na ba na mentuma me ka se me kofie wa na mboa man kofie be bia obefa akon ho na me ko gina madam bo madam na mkata okohu ope ge ne ma od ha me ko gina ho no se bon be ba na fuche chitum chema na madam se na wo huna mani awade ba ko aba no wo huna mani san na mtena won ma boya ma tuwa ma na sa fa ka ani puwa ni kumase na ba me ha be 4 days to 5 days time mo ma sa frɛ me fa mo no na msa akɔ me koya om san sana tedia enkura no ye do ba court nam se mo do ba court to botem me fa nkura no ma ba honom be ba wo so wo da kura no baba man ka se me ba fia na mbo ma ma fie be bia wo fa no be bia wo fa ba bia pe fa honom kwa na be fa nti honam be ko wa ma wo se wo me se ana enye no kura nam se o e no kura asampa na me kan e no kwa masampa na afidom ka se mo se sana tedia mo court no se sana tedia mo fa mko afidom mo court na sa me mfa nko ana me da so a minya sika na chi unya sika be ya minya sika sika mi kan ya bi to ayi bi a minya be 500 million sika no mi hu dem discount me na sika na chi afi dem me da so a be so da ye obi omutim ebi ha ye bo amna na ye de matum ni akata so ti mo bo pitrin ni mani ate mi na bi e be enese da ya ma so nya da iketwa ana me sa na te da me de be ba ana me de aba hatin me da me ntimi na o da wo ntimi na dia na wo hu me da papa tentri bi omo na mienu ba da de me na be for this ba ko bobo masom no se maso adin ene ba ko ka chem se me koso eye omo ka se me mla na me ka se me nkwa omo fira mani awo da yim tim me te sa de na me na bi omo se wa so eden wo de ho me ma asonde ma omo ta me yen omo tumi tutu amna na ye wa sham na sori ye da bia kan na tegum so ti mo bo pitiri na ma sori
so dem metra ketem so sa bu so na ade ya achi no mo de wo sha me nani mu ani wo mo struggle dabi me nya hwe ba ko se wode aba ene bom se pau ene mtuta me no mu kan na teni gu so to be so da bi ani esi na usro no me suro pa ntia ye de dua na wo bo ye na obi na epe waku na mi mo dua ni na ade ne wo so wo kemisa mi mo dua ni na ade ne wo kemisa wo kemisa betma ayi adwuma nya sika no so ahye mi dem ni sika no be se ya wanya oba foforo nya oba bia oni oba bia anti se ya ya bi free bra wo yiri wu ye nyina yiri wu ya ba ma fa bi na menene ntra se yete dan ba ko de ano hwa na kama o ano obi na kama mi ano so obi na kama mi ade wa no awu ana ba bi ntimi nka se me kan na oba na ampre oba bi ara ampre na mi ko hia wa on pensa ni pensa nti wo pa de wo wiase de wo nse oba peda wa wo nse oba pe dabi ti so obenya bi kura achi so obi na aka ama sa na se si an so obi anka ama obi me awon kan mam yema se me na me fa ba bia bi usro oba na se de na ema wa no ye odu se obese oba pe de ma me se oba pe no se e bia me kan oba se mempene ne makohia no akodi nkomo akire obi sa asome sikura oba pe bi na ma ampre hu ane na mempɛ ma pen eso ba pen enti sa de oba kumase ya benya an so obi na kama o kumase menya bi kumase de wonya bi tu betena kumase nyina wonya dabi ani esa tawo osre yawo atawo enti se sia se wonya ge wa ha wuntumi nsenepe ge dabi anu ge kwa de hu hiam da ye na mesom de mesom anu na ehiam oba sam de bi ni madwum kura ebi ni wadwum na wonya hwe se bi a wonya bi nso nya yi ama wo soso sa da ye basa ye no dabi nya sa aha fage on fage usro ge dabi nya sa de ha me no enu ntina mama ba okay ma me nkyere wade bi se be ma ho utumi ye stressed up ebia make say enuoma bi a wafam enom ne ade enti na wa stress e basa se wo yere ana wo ge a udware ball power bi na die enti a mege ye fage enti na make sa no na ebia woni ni hia e ma wadwendwen nyina akra sote ebedura anadwo untumi na e ma utumi da wo edura anadwo a utumi da edura anadwo mitumi da utumi da ba da ye no oba ne tiase nyina na mso ta da ye no na mso sa da ye no betime nyesika mitu nkodo afu sefi nkura se nbi mitu twa bode kago ka ba ko sika ne besimi mehu se sika besimi tampa sika me hu dem de be kana ni sika hu de ode be ye sei sika de wan fa anya bibi e be de na hye chesa ode be ye bibi ayi moto yi ebu amakoto miensa moto no ebe ya na o matwi moto na se sika na hye ebu anso me wo twi a onya se mami o na maji moto na mato moto no fofofo sa na aye na uko unchi aho de meko wache aho de aka atumisi se ka se meko bi ma onko na ne wonya hwe se ufie nsamanfo de beso da e be hwe woda yi mu no se won se ba ye se waso den wo se waso den wonya hwe se ufie nsamanfo de be hwe se wo mafie ende adentina ompesa obeko unchi se wa kan to trim se wo nko unchi bi on de ma me nko se me papa no hajun ti nya dia meko na ba bia wo waduri wo papa betumi ahaw ti
dabi sesa de ntimi ha mi be ka na biswa kakra no sese wu nso bio sesa de mi nso bio sesa de timanyini sesa de manyini enti die ne siw kwan sese wo be ko wunchi sesa de ma mi nkom nchi no me amehwa abrabo amabo aste mesada fom na se mesa ko machi biom de nsan ko machi biom me ya adwuma na nyiska ska no beba se gold adwuma se bitumi to asase bu a 1 billion 500 million me baby me wa utumi to me am tumi to me to o ma ya adwuma no o ye wi a me excavator kwa kutu no nyiska no maboka wa utumi to asase bia 1 billion bi any ska fa won sam da ska de me ska ntina me ti an me kan ska fa me sam so na ayi of ko me anam kon ayi 2000 me yan ta de ayi say 3 ayi say kan je 30 million bet 30 million e do 30 million of ko me so be stone in the year 2000 2000 so ne to ade ena mi nyes kan ti me wa de na hamen nya agro asam ham pa ntema me dia ban asam ham isi en si de medical ho adin ti ma ya ma jo se na me pa adwada me fa me ban ma me nu we no 1.5 year en matita no wanya 7 years ti me fa akra no adwam pa adwada wo ma kwan me ne mbahwim akọ pa biedi ti ye bi skua na masa da akra na ta be kuma ta se na sese wo hwan ho wo me ho no mo sese a wo ho sese a ti why wadwen so de ne bahwim mako dipa ti ya na masa da na ba ise de be di kura ho den de be di kura ho den minya adwuma me ye pa so minya adwuma nye na na machi dede obo nwum bi ye frɛ no sufre wunyame what is a nwum ne da matida unim to minim to o kan asɛm bi wum o se hia kane de anya ya na hia wie ye no de hia wa wie ye no ɛno ne asɛm no enti sɛ wo wotumi yɛ adwuma wotumi carry even 1 billion ɛde to asase 500 million na jise skade bi aba won nsɛm pa obi a wa wotumi to dan at once de skade bi aba won nsɛm ɛba kwan yɛ fa so hye no wa wo nte ase wa watu hu ana ma sɛ bi ama me nkɔhwehwɛ me hu mu na me hu de ɛkɔ dabi onye sa untu sa na mo ma mi mutiem program pa da bia mi biti mi radio ni ahonam doto mutiem na mse sa na te da meba tesi ade mo na ohia kana minti ihia mo ase da ya na msoso no eno kwa ni hiam titru se tiefo boboa me na da ya na firi mi so na fe de adwuma sabon so amasa aboa me onkoye obi bone dabi minye obi abon sa wadanfo bi na wo bo ni dua no dane dabi manane enti eda so da ho da ho eno kwa de anu ne mbom dua na da ye no sun da nam ta sun da osun bia yese waso ode we dia be ye ukrum na wonkona da be nye mikruma na de na mikrum de se me papa nkwan ana ma mi su free dwaben haje me ma mi free dwaben adu su dwaben enti se ya wo si wonko wunchi memfa ne se nyame mfa sa ma wo bibia asia ehe na ye do beko to kan me le kam me papa bae wo se kamina mu ya kanya dia obetu ni na edi esi won wonde ko mo bia kura me kanjelen ana mpanfo mbusa anda wo papa what dabi wo se wo ban papa ye bia wo yen ana manaba ko ma ti enti nam teme menko obi mu why your papa dey papa nya no he wonye obi ahwe a obey kansa asem we di afa ho menya no he papa no ko wale en we asem o kan say wo wonye da me mana ma wo mu mbeyeye firifi akọ wonye da wonye da ma konta mu na wa abuchire na we edijan na jan o papa na ire na jan o jan
ayi Isaac ye wa oti hoi ho saying sorry for this question mehunam eno ma bi hyehyɛ mu ɛyɛ na ɛno ko ɛka ma bɔ no etimi ba na ayi ma bi wɔ hɔ no na me kɔ no na wayi aduru na ma me oyi ma me abɛ wayi die ayi wayi ebu a ɛmoba ɛne sedeɛ ɛna paneɛ na ayi wɔ me wete paneɛ yɛ de pampa boy bi me pampa boy ama me ba sata na me yire nkura mu na me da to akonya so bench so ɛda sɛ na mtunti sei beti me na paneɛ ne hyɛ me to paneɛ ne hyɛ me to no paneɛ ne hyɛ he ɛhyɛ me awɔ me to ade ɛda sei na wo sei awɔ me to ɛyɛ dɛ na free sei bɛto sei ɛndeɛ ɛwɔ me to no ɛsentam ho afɛdeɛ bifire nipa sɛ wɔn mla meyi mfira ataadeɛ no ahoma mi a afɛdeɛ na paneɛ ne wura na wura mu nti wɔn hyehyɛ akyire sei ɛna wɔn de kɔ hospital ɛna paneɛ ne tua ɔtɔ paneɛ ne tua mto ɛna wo hyɛ nipa akyi nti mkodu hospital no mu yɛ na nurse ni ka kyɛm tɛ bɛrima hwɛ ho yie ahwɛ yie a biribi bɛ ha paa obi ha wo paa asama nurse ni kan oyi paneɛ ne wie na paneɛ ne ho ayɛ sɛ tum ade wo mogya yɛ tum dabi mogya yɛ tum na yɛ dɛ ne ho ayɛ sɛ ɛbɛhyɛ mo no sɛ adutu atɛdeɛ na paneɛ no ayɛ tum tefiri ɔkɔ no menya ho tɔ biom ade ne nenam ho nam saa te sɛ menom nam anyina menyɛ fit saa onyɛ fit saa okay afei san ku sɛ for this question a mebɛbusa wei wankasa hunu ho ye dabi hunu ho ye okay onte de mebusa ona se ma me nsa amra fom wankasa wote wo sese ye bibi hawadwene bibi hamadwene okay ma me nsa amra fom bio wote wo sese ye ya me ne wo kasa yi obi kasa wanya touch e wo wadwene mu a obeka de touch ana wonte no so matiase obeka de matiase obetiase okay afei mami let me be plain obi ka so abodama sebe wanya adwene mu hawa obesom sei dabi o modam unya adwene mu hawa ma san ba ho mo hwehwe ai nana ma che sa nyom no emfama me ate sufre onyame no mo hwehwe mame I'm trying to figure the exact word no ohia kanen de makai na eye ohia wie ya na ohia de ni asem o nti nya botre e honde ne hye wodo dabi eno na me pe no aha tobo menka bibi me ma akwan ano aka osi ohia kanen de anya ya na ohia bribi sufre unyame eno ne sa anyom no ohia bibi ni asem o nti si abotre saa de hye ho no eye de yin o be kan o aha musical mind ye we ko mfanti ko buno ko auza kani ko eye de na hye ho no bra come and sit down for me o say ohia kane de nya ya o say ohia kane de nya ya ohia kire mu ni asem o ohia kire mom ohia kire ohia wa kire no enu mom ni asem so di hia kane ya nya ya na mom ko di hia kire a enu mom ni asem no okay ti ohia kane de nya ya ohia kire mom ni asem o nti si abotre I love that enu ni asem na wa no waso edin sani ya wo mo ka kire no ababa na ya wo mo de bol kan hye amra na wo matu ama ne kata so no e di aba kotiba ete sei kotiba ne te sei ebi wo mafunu a wo mafunu ne e di abol na wo da amna ni mu ene bi wo ho nso e de yen ebi wa so ne masum pau shwasum abasa e yaw dai basa
besa me ebu an ma kwatena mana anu sa the one mabu pitiri ma sorry am say didie dabi hwan mo na ya wo hu o mo no wo ma hu o mo no ba ko de ogwa en ba ko ntu tia o mo ye hwan mo uni mo emema dabi minimum uni mo mo minimum ba ko say tenten de ebu anu shatade white onde mesu sa white no onde a check kra onde de bia mehunu ono kan bi enti wo se papa na o wedie mu na hu ne ye no kwa enioma ba no yi firi o wedie mu wo isi de na abuba ede abuba ye wo fom ye bi na wo yi firi mehuna ebu anso apane na wo yi firi mehuna ma enye ma ya be 1 month to 2 months time no mo sa de no masa sundaye na ade be chino afidi awadim sa na ade ne nam video sa mpane no ene se de no ade ne nam sa temi no da kwantima no ko yi ya no mahu ta e bi ade wezi enti wonyi yi kura wa yi be impression ma de be dan so ma se dukura o yi ba ku bi a oje o sei da bi wono onyiska nti ujidi se o yi firi o video odede ne yi ordinano eyaza unim se yaza saade en metumi aye obi sisi a empane nyina metumi aye okọ baabi na obi ka kire o se mayiyi nuoma bi afiri video ma alo jataba mame distribution of stones na ho na me mfanya de bi wa fidie so mfa nkire tiefo okọ baabia na obi aka kire o se da bia omo de oma no o de aka kire nse ma ne miano na okra wa adwen o de akọ aka kire nse ma ne mfa na no ka kire nse o mfa ne nsa no onyi sa de de ma wo ma me nkire wade bi ade ne wo nanum dadawo it is inside the mouth already eya lokre ai sa agrada be ka kire o se sika gare udi netu ene ono de dam no alokre matwetwe empane matwetwe sedie de alokre lai wom dakwo mese da bie sam lai bi so akire bu afidie yi so tricks or say me a spiritual person ye papa ne wa bio hwe se no obi atomaduo be hwe se de ne mpane bia alokre lai wom ngofo no mo tricks o ni tricks angas of mami wo be kwa kotu tikonkura akwa ka kire o se eye tikonkura anya 200 years wa bodam tikonkura anya 200 years ama wa akifo ni bia ama fo adwen a wonum bo hu didi hu okroma no etiefo se wa ma wani pa na ho in this current situation or the current society eni o ma be fa wase se no obia ha nani e bo tactics a ade ba chin ono nso betumi anya bi ne guess dia flex enti wa hwe ya na wo ba kuma se ya wo ba kageti a ayi yenuanom a wo mo ye mi wo gold bi a me de afiri akurase abakrom se me bezese sankofo unkyerem ba bi a na wo de sa no wo de ayiw no sankofo wo se da bi akurase di ba ketia omo policy omo de nam no da bi akurase ni ba krom enti se ne na wanyiwa akina obayiw ti yaka ni se ekura dabre ye de ya no bo obi e de ahu twe osi memfi omo we mo omo ni huhum ani enti no omo kasa no alokre kajeti afo ni bi aje wo sika da o ana good dia no omo nyi odie bi da se ye ya me ne wo kasa yi se metebo frɛ efiri dua so na me de mawo sa Isaac gia o de beye dey tebo frɛ awo dua so na adoma mi se me de beto o de beto he me beto watebo frɛ me no na akɔ ne watebo frɛ o ne me na akɔ de matebo frɛ
What about for some but we see nyate. We are no asentene. Mama bi. Okay, and you fie and I may ma kotobo fre and I may dia brew obey any day. Send the medi. Obi didn't say. Walk abonten wa to bofre. Send me nya message in medi. Okay. O nam obi nka nkyere o se wabodama nada. Obi nka bibisa we de ekuse wo. Obi aka mi akere me da. Obi aka bi akere o da. Wo kan sa no eyi ete o sei. Okata mi ba me man fan ko mfa nhyem. Man ka hwe ankere. Dr. Bismarck akwaba. Yaw Asante. No what to say. Ankopon dia chair na so e. No nso saa o de amaye. Hwe ade we ma menka na boa me wo ho. Obi sori a o se enioma bi ni nam me widiem enom ne ade sefres entumi nya saa ade no. Sefres timi ya pa. Etumi ye. Etumi ya pa. To some extent kro obi wo ya wo hu se bibi asem mo bi ne nane nam nanim. Ade nsa be fa nanim still o hu hwe. Sefres ni ya saa ade no pa. Azuwe wo bi abona lokre kotwe se de ne mpane ne ade na afri ni ho. Se de be obedidi ntia. Ene ene kire ye kwan ye na fit homeopathic clinic no mo hwehwe mu amaka ho asem aka no kan ento ni petrim yi. All right, enti me de ncha kese be ma atiefo nyina. Be biara o tie nka fidie na ho odi nkodu bia. E de ncha kese eye de ema. Na me di we betwam no. Syphilis na enya no kwa na Krobea on say bacteria na your friend Salmonella typhi. I dey typhoid eba no. And so ko etimi ko fa psychiatric problem eba. Adwum how. Sa bacteria no. Etina say typhoid wo so a ye de bia ka say enya self medication no yetumi ka ne bra. DNT ene say on say your spinal cord no connected to your adwin. Na ye won so bia a tie sa honum fluid bi ne membrane bia a tie honum your friend cerebral spinal fluid. Na sa typhoid mo we be ma on say ba betena wo intestine ni ho no mo pe omo trema na afede omo aba moja nim omo nya ba moja nim afede ho na makwa organ bi omtimi kum eti bacteria no kwatena ekwa wa adwini ma e na kwase ade e friend meningitis eti wo ho ade e friend hallucination aso die ni ho ni ma hu bi ani fade bi delirium wo ho ase ade bi hyew so as na esa cause sa psychiatric problem no enti ubuntu atiesi abonti and your friend high fever and sa any man and the anya fa na dey fa ya den chake se be mo bibiara be bia hoden ya fidie na hoden kodu bia no me so do for number ni sesi a ne ento ayen common so e faith homeopathic clinic na aba no me so de bia be tena se ya na e bon kai se sabi eya e mai adesua na e besua no entwetwa waso na yare wo hoi ya pa de bia nso me ka se mi se ne botaye mienu pe e betena ni padua nim se e begigye ni padua no e kire na ekum etime so fa number ni sesi na how bia crown yare bia bedua wo so no twimika ne bra kuma se santase ahene makokobin 18 mu honum MTN number ni edidi dwuma ne 0244 58 38 59 0244 58 59 Netigo line 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Accra Yabuya Junction Santa Maria Kofodia fo nyina be call Land Managers Road College Junction Bogoso no importamu nyina ye Old Asida Boga Abronsan na Chinata Krade aye Anaji Police Station Kumasi ye Santase ahenema kokobin 18 wo Krobea aja etie ne yebesua bibia fa moja ho okay moja nso de edidwuma tintimai pa wo ni padua nim cause ye kwa ye be moja na edidi afurusane ekoba se moja e short wo organ bi ana moja short wo ba bi pe e de oye ni kese pa na ye den e brain padua no cause ye hu ni se moja no ekuta oxygen ni nutrient bi a tissues na wo organ bi mu no ehia moja se de be ya e de be didwuma na ye frade bi anemia ase chese moja eso aye den ate obehu so obi wo ho oso pa obeba no nso ebetwe no moja ebehwem na no moja ye kete moja no esha ewo form especially say your ba obon sen moja less than 12 or your bema so less than 13 aso no oso pa nke ebeka se na obi oso de ye na moja ye den ewo form sa odofo obi wo ho na ade ye friend bone marrow
and produce moja no blood cells no bone marrow no so ye hunu or ye cavities ni mo ye dompem ye nkasem red blood cells white blood cells ni na platelets ni na sa bone marrow no na dey e produce na say de be ya de na beba say moja no eso dey ete free nipadua no ho ebu ho a obon say o ye Friday be blood loss sabi o your ba or ade friend menometrophagia o nya prolonged and as a heavy bleeding say bleeding no sabi obunin sa and as obu o munin sakura so due to certain conditions be say endometriosis morning irregular menses mono bon so bleedy and as sabi ni moja no eba more than months 1 month 2 months 3 months a Chelsea condition bi wo honom enti ya no ba faith to me clinical ya hwe the underlying condition no ya treat said ya be ya ube regain umoja no e back seven sign na etia say obi timi bu ni nsa ube wie no moja na eso atini ntina gi say den ko hospital ne ye den ya de moja sini so eni kwan say o say yes sir Krobea no ka say obi won so anani ade friend nutrition deficiency na didiem e poor balanced diet minerals ne vitamins e wo so onya won aduane mu no when the DA into wonya sa anyomani into ema production and ase ni moja red blood cells na hemoglobin e woni nipadua ni mu no eye dey eba form into eba sa na obu ho no ma o say eba signs and symptoms be na me hu say me moja ye dey e ko form pa bon say nipa kro no wa ye hoya ade e friend pale bon say ni ankane no na ho fe pan so say wa ye ho osra se de kura na ne body na ye hoya me no ka say bon say ni subiri ade e friend subiri na ni subeti ma chi ni sa wada nwume no kra na ade a chi no no a wo so sorry film pass no se me ni so ye den e chi me no ka say tipaye obi nso beti ma dwane sa obenum painkillers wo wiase Krobea me no ka say enko ano na chere say tumi ka ne bra faith to me clinic yan so yakofa kwan bi so aba say we believe in say ye hu root cause no ansa na yam wadru de no ba ya no anya say ofitinya osimiti ya me ya mani so na ebri me no mintimi ni di no obi nso o ha de friend insomnia enna say na ontimi nda onna kura na adamedi adanse e chere say papa bi mo adwuma efo ya bi awo Angel TV osibeye 8 years ni onada oba ya ede ne ye ba kumienu mi san man duro no ase ade chen kran ko yele tu adwuma se se awodi adanse akwa na ne phone life nesi ne so wodi ne nam TikTok ni yi so onada be 8 years enti brani ahwe course no anya symptoms na de ba na treat ye hwe course no enti wo ba say wadidie na anya anase wunya adequate vitamins no any minerals no especially we bo ho ye Friday be folate anase vitamin B12 oni saade ni bi woni nipadua ni saade ni nso ni bia ne how ba kopa ye titiriti se numbness on sa ye titiriti tingling sensation obo an nsa no femfem no na asa twetwe no sa vitamin B12 no ade ba ko a ewom no woni bia saade no pa na ewo so enti obo ho ane de ne ba o no de akosha arthritis and asa joint pains bi so enti oba feto me particular ka jimre hwe sa consider sa factors we nyina ye wonu a sa ne o mani wom vitamins ni wom ye wonu a folate ni e dey ewom nti wadidie kura na enya ya ma o say duro na e be replace wadidie obetima didie moja no hase say e ba obetima da eni subire no moja no hase say e ba wani su na ebiro na e be tia kokora nti ya ka che obi biara say be bia wo bia no matter condition ko sade wo tena ho a the complications na ehu say woni moja e wo form na de bia ko check yes moja form de bia ko check na woni nam sebi na to blood tonics bi no ye modin bia na to tonoma odo form stro condition na ma moja na ewie no bra wo hu ade kro hu na bia na sickle cell anemia obi wo ho no ma na genetic disorder ne papa ne maame ne papa nua bi bia na bi wo fie ho sickle cell no fie ho enti wo ya wo definitely ya de be wo enti bra ne hwe asa ade kro no ya fra de bi thalassemia na chese production of hemoglobin ankasa no e wo form de enti e wo form no se obo marrow no ana ntimi produce red blood cells ni ya bra ne ma wonuro emiemia wuntini nim emiemia wonkasa enim enuro na ankasa ansam boost sa vitamins level no enuro na ankasa sa iron deficiency no e ma wo iron nya dey emra anya enriching your friend say iron ankasa wo moja nim se de be ye betima distribute akoba bia se moja no kura no e wo form na wan hwe ni ya na so wan treat ni ya e Friday be heart failure and as arrhythmias to bon so hospital doctor and the stethoscope be hwe na so bon so betie said wakoma sie bo no nyina no bon say moye cause moja no akoma ne pompe blood no se moja ni ho e se akoma ne be ye adwuma more than
extra duty once wakoma na enche bia na wakoma obenya heart failure it word for baby ara oti enke bia no trumika na bra ye ka ni se ne mrenu nti enye se no nko na ye hwe o chronic condition o how na da so no de wo ko enko no se o hepatitis ya wakọ hospital ya ka chewa ma wadwene ho ase bio on se osokura eti trumika na bra na oba ye behwem se hepatitis A se ye B se virus no kra na abem B no on say hepatitis B no Krobea ye omu mienu ya wade be a friend acute no chronic aside chronic ni acute ni active and you inactive into me hospital bia so hepatitis no untimi fansan eno ni inactive ni bia utimi ko ba bia so hepatitis ubetimi dia sign eno ni active na betimi dia sign say chese mwane replicate mwane ewo timo no omo na omunya advantage do so ni peduanim no utimi de sign oyonko through sexual contact and also through infected needles ebia me use blade bi atwa me obi nso akofa use obi a woni bi akofa use atwa na obenya contact ni bi obi nso ho ya Friday mother to child transmission ma me ne de ne de sign ni bi a owo ne ba no otimi di ma akura na anka onnim boni nim papa onnim hwi no aso ya ba wona to no to do for sad we bi wo so ade twimi kabra fe to me party clinic say even virus no abakura na affect liver no ama liver na dysfunction akura na bra ye jemre ehwehwe npaduanim ye wie kura na ye sad detox no asa ato aso ye twifin bi e woni paduanim no afiri ni paduanim na mun take advantage mun mura so ye nam de ato dwane nyina screenings ne so da so koso entna ho ema yare ne mfa nko wum enka se mihu yanka feto me party clinic ye wo ho me so fa number ni sesia ye ni unikra MTN number ni 0244 58 38 59 0244 58 38 59 to go line also 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Yaw Asante ahenema kokome 18 more Krobea aja yankopon sha me da se ebru arofo ni ade hye Dr. Bismarck every fit homeopathic clinic na wa se ne ewusitie papa no e kire se wa ben e kire se papa ni nimde e kire se oteyade no ase enti sabre ya ye kasai se ututu wanamo na one onom kokohia adekode pa potia etete wo na ama wo je wo ho a enye no onom be ye hwehwemu obehwe obeboa wo obeyi afiri ho ama hoto aba onipadua ne mu onom na nam physiotherapy akuponcha ene massage kwan so ye betwetwe kama na ye beyi yaw no a wotie wo dompe ene wuntiri ni mu no afiri ho ama wanya wa hoto 0244 58 38 59 and 0275 96 94 14 unya fresa homa we ya fet homeopathic clinic e wa hinma kokobin 18 mu junction ne so no ye beje so ye no be kasa na ya kyerɛkyerɛ ensemu ede amaw arafodi ade hye trek na meka ho asɛm no jatawa akɔpɛ abo ni biaba na wo munye ubi da nti o de amumra Facebook le so na mehwe abo na jatawa akɔfa ba aye no we yesoso nyane sa we agwe adwomboni abantrim aya darofo mo mehwe abo na me be ye trick ndi a kyerɛ mo na ma kyerɛ mo kwan a ye fa so a we dia de to once ne antus ne bia ano akofa mo mehwe mo de amomra na mehwe momra Facebook ne so e show tech 102.9 na mehwe mo mehwe owura dia ya papa no yi free ho na ya tititi sei o yede saade no ho mo ma men kyerɛ trick ne mfa nkyerɛ mo de atie nie ode bo no ana se de no ode peba bi hye ewo nanum ebi wo ho a oya osemedia se metwe ade na firi ho a medi nsuo na etwe enti wo bekọ na bi abonsuo nsuo wom esi ne nkyɛn enti obehya dafa na wanum nsuo no onom no na ade no ayi ato ono nanum
no de nano no atwia already de ho ti so asa wo twe owia no ayi akere hwe e de amatwe free ho hwe de amatwe free nti saa ne nkofo no mo ye no ba bo we na agatawa kofa ba ye de eye bekumwa we better nam de ahyem tekere mase ana me de nam de ahye me senam no achi ho na ya wo no motade hye tekere mase senam wachi enom ne ade ho na ya ono motade hye enti eno no yankopon hyiram moma menum nsuomra na ya kasa sisi ya se ge bia baha so opese o ye ne lie opese o senepe no obepene o sia obepene dem de ba ni hiam dem de ba ni ya pese ye kire o kwan a ye fa so ye lie ene sese enti sese o be da se oba pe da be oba ne de enu kwa en nanche kura me dem de ba no ne hiam enu ne hiam yes we ne hiam da be so anu so hiam and the maybe what be one omutumi kuru mi sa omo kan say omo da na be management na se be management pa omo se be management waka ha wa kire omo se unim oba pesia na dabi ene ka kire omo se de hiam no ne ya me se mo de monim de ha me no de ha ono de o de boa de be boa wo na emum ye nso ye pese ye kire okwan ya fa so se oba pe enti ashada oba bi atia baha se wo so opese ye de ne kire wo pese enti wo bende manu de akwa na tiefo onye na adwen so obesua epese mo am wo vibes no mesre mo mo am wo vibes no se wo ye bema na wo vibes kwanya ye fa so a ye lie no a fa de ne bra na ye fan compare sociology ye time no enti ye the voice note na ye hwese ye de kire krachi betumi asua fafa Asem Beba Dabi before number ne so odi se nipa miedu ba ko bi kura na be ya ye hwede ne vibe no e wosoro ne amakrachi asua sa vibe no fafa sa number we so mame na me hwe se wo vibe na ye mo ye 0536 22 2554 kire se papa ya nkire no oba pese pa emwa ya nkire no oba pese na emwa ye friend number no ye 0536 22 2554 dama ni ewo school mu no na oye bema unimu oba pese a de ne yedi huru eno kra nya pese untumi nka so oba ho kra ne ye frɛ sachum tikrachi we enya nwanwa so ye sachum meba menum nsu aba sese ya apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye hepa plus husband ye de wa hepa plus husband and wo so wo ye hepa plus wife na abo no hepa plus mixer magie duro di pa Pavi plus mox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ade minim. De me die sie wo ane se. Makoto Dawu 360 capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma Dawu 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma. Na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na
enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi wo mo na ye se nansan ya na wo complain wa poso usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we die twi na memene ai twi na memene what the bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya nwa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto obabia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 583859 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Debia Sanopo Ewio Enumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nenso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say wonfidi kama wode yadwuma wo Kumase ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban he mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve
adepa wura nie krom ha de wonkwa na woni ma adepa no piaw unim me entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV, solar fan, and electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances. Bia choose Simple Plus. Samikai, se Chrome had dear when he had the pahino. Semi mocha quantum, na me ho premi. Oh, Kumasi had dear. At the Shamai, yani Dr. Caesar, any dear nimshe. A fake Kejetia, yani get 2, a dear nimshe. Your number ni 0244 590374 and a 0241 709636. Choose Simple Plus and on a papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, Adafo Yadamase, Yakoya, Yaba. Aha, ya 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi Media no asugusu awutie. Na wiei all signs so ehwe live. Na day Kwabena Isaac onona owo yanim ha. Na ode nasem ababeto yanim. Na nasem no sebe sene wo ka no. Sese yehu na abono enti na waba yanim hai. Mabedwafo wa ha mema wo no nso nsemisa kwanya ama wabusa Kwabena say de hia ne pa ne se wo beso da ye bia no ohunu be ma 10 gram baako nso ye tietia ya tu amena efumuna na wo mutumi de wo mafunu bonu po no ato amena nim no makata ne so no abo pitiri na ni ate bi nso wo hon mo etumi hwina sum no akotena amena na no asu saa ne akana to amena nim na yakane tie gu ne so sese ehu abono Kwabre sese usuro se saada yi a wo susun bibi wo hwa na usuro okay mema mabedwafo abem eya Kwabre ensemisa bɛn na owo na opese ubisa uwrei na ansa na no enawiei yeni ankasa yeja ene yade nyina Reverend Father Mary James Opokuware Reverend Father Mary James Opokuware wawrade na sidwumadi a yedie wu Tech FM ha no ono na edi ho chiame ene eye Father na woda enawiei Father yewa wodai yesre Nyankopon ni hira yesre na ho bambo yesre nyansa ene enkwa husan edemaw. Happy birthday to you Father Mary James Opokuware. God bless you very much. Another day the Constable Godfred Otemafo ne Northeast Yagaba enawo na ene Constable wanya afeko edi aka omfie ho ene ye wawodai wawo maame Charlotte Opoku dodo na afenifo wa ya woton paano ose ene osire Nyankopon ni hira Otemafo osire se ntow so osire Nyankopon na ho banbo ne nyinkyere ne nkwa husan se enkan ne mo ho ban ewo baabi a wo bia. Happy birthday to you Constable. God bless you. Ajewa eni wudi Ashtown ena wo ajewa enedai wanya afeko edi aka omfie ho oba pa ajewa Abigail wa wo maame
abis corner sɛnea dodoɔ na afrɛ no no ɛno ɔse ɛnɛ da yi ɔsrɛ nkwa ho san nyinkyerɛ ɛne yeyɔ sɛ ɛntɔw so agyewa happy birthday to you and God bless you agya kwa me nana medase ma yɛnkyɛ atiefo nyinaa titu fitafoɔ no mɔkyerɛ bigi ne master bigi master kwana ne bɛbia ma obi ayɛkyɛ mɔ wiɛ agya woyere no woyere na wo mama me woyɛ ne ho adeɛ yɛ ne ho adeɛ ɛma na busuafoɔ kasa gu adi no bɛyɛ ne ho adeɛ ɛma na busuafoɔ wobɛstate ofori kurom adwuma no woantuo no ma ɔnkɔ baabiaa sɛ wokɔgye mmoa biaa bɛstate adwuma no daabi sɔfo biaa sɛ mebɔ mpayɛ ama wo ɛna wobɛyɛ adwuma no ofori kurom hɔ afei papa na wo ne ne kɔ Togo no na wonim ne wai na mmen baabia na wohyia ne wai wohyia no wɔ Togo wokɔ Togo na ayi dɔba ni na de ne maame dɔba na wofo ne kaa me fo ne kaa na ɔno na wonim no ɔno dɔba ni de me no baabi a me wɔwɔ me na hɔ a na wɔde woma na ɔsɛn wɔse me ne nkɔ ɔno wɔyɛ good ɔno wɔbɛfa no ɔmatam biaa ɛna maame ne ne kɔɛ nti me ne ne kɔɛ no ɔkɔ sesa sika no de maame nti ɔde sika no ɔsesa maame wie no a yɛkɔ no moto no yɛ mmienu wɔno na ɛdi kan ne ɛdi akyire nti yɛkɔ no rana bato kɛseɛ bi na ɔyera yɛhu baabi afa bi afei deɛ kyinɛkyinɛkyinɛkyinɛ yɛhu no nti deɛ bɛa ne sɛ mebusa bɔɛ ne sɛ ɛnɔma no wɔnum fa na wɔ se wɔ ɛnɔma no deɛ wɔfa bi ma ghanafoɔ no da biara na mesɛ saa ne ɛtɛ deɛ a wɔmeɛnkɔ nti mene ne kɔɛ no nti wɔ mu agent no agent no yɛwɔ ebi wɔ ha maako 10 ebi wɔ 12 nti yɛ no mabusa no boɔ sɛ wo no baako yɛ sɛ wɔsɛ bi wɔ 86 ebi yɛ 96 ɛnam sɛ wo saa ne ɛtɛ deɛ a ɔno mmienu nyinaa yɛnyi yi saa 96 ne sisa bibla bɛka no nti yɛ faen ɛne yɛ wɔsa ɔpɛ adeɛ ne yɛde hyɛm ɛne yɛ saa de ba station nti yɛde ba station no ɛna bra no bɛtom no sɛ na adɛ ne yɛahwehwɛ saa yɛhu nam sɛ yɛmto ahwehwɛ wa yɛhu wɔsɛ woanyɛ adeɛ nam sɛ da bi ɛnyɛ sɛ manyɛ adeɛ no ɔbusa m sɛ bɔɛ no wai nam sɛ bɔɛ no wɔkɔ yi saa doɔ nom saa moto no hwan ne pɛ moto driver no de ma wo moto no bra no ne pɛ moto driver no ma na bibia ma wadwene mu sɛ nkɔfo de bi ɔma yɛ adwene sɛ ɛyɛ buo bi no ɔmo kɔ akɔbu ba me de amama dwene sa busa asɛm fofo wone ne kɔ Togo no kwan so no bɛyɛ mprɛ sɛ da bi baako pɛ ɛde na me hu no na no anu wo san kɔ Togo no bi da bi man kɔ bi si Togo no me kɔ na ayi sika no yɛ basa no man kɔ bi na jeans na akɔfa ba no yɛ ne dɛn si jeans no me de kɔ trek me de kɔ konsumo ɛne wasa kuropɔn mu na mede kɔɛ nti 200 million na wode kɔɔyɛ no wobɛtɔn yɛ no wonya asɛe sika menya yɛ nyinaa 40 million kwan so meda mefa no 40 million dabi sika tene na magents na sika nyinaa no nti deɛ aka no ɛfa he kan sɛ gens no wɔtumi tɔ bi ayi 2 million hɔ nom ɛna mabusa no sɛ sɛ wɔte 86 sɛ na gens baako de agyem 2 million baako na sika na wode kɔ kwan so na wɔ han bɔtɔm sika ne hyɛ miami bɔtɔm enti wɔbɔboa no a si me sefa no menim sefa no mu enti wɔbɔboa no a ne mabusa no sɛ jeans no ɛwɔ mu ebu ha 12 ebu 12 ɛwɔ mu 10 ti 12 no ebi ha baako yɛ sɛ ebu ha wɔsɛ 96 na me sɛ saa nɛtɛ deɛ ɛyɛ 90 bɛba ha bɛtumi dagye bɛ 1.2 tuo deɛ onyimra na ɔma yie kɔ na ɔma saa yi aba ebu ha 10 ebu ha wɔsɛ ebi ha 86 wɔde mfamla mu nyim wɔ ne yɛ yie saa ne yɛ no te yɛ ano abo sika no sika ne yɛ sei no abo sika sefa no minim so wɔn ne nim minim nti ɔbo sika na ebi ɔka sɛ 5,000 sefa na sɛ 4,000 sefa na sɛ 2,000 sefa ne ma yi na sika no dɛma no ne ma kan sika nam dɛma no ɔyɛ dɛ hu sɛ wɔkum yere wo sɛ yɛ dɛ sɛ wɔkum yere dɛ wɔka sɛ mɛkum yere no ɔsɛ ɔhwɛ no wɔ baabi FM bi so ɛna ohun sɛ maba TV so na mɛ kasa ɛna ɔka saa ɛde kyerɛ me nti wo sɛ no wo yere no busuafoɔ no ɛne wo ntam te sɛn ɔmo efi sɛ ɛba saa na ɔmo ka sɛ ɔmo dem kɔkɔɔto no efi wɔ me nte ɔmo nka bi na ɔma no sɛsɛsi aka sɛn aka mmienu wɔ hɔ no ɛna baako wɔ nkyɛn baako wɔ mu ɔmo ka sɛ baabi a mete no ɔmo ka sɛ memfa mmra ha sei na nso ɔmo nya afa nkɔla no deɛ mene kwan sɛ mɛkɔ hɔ biom ɔmo sɛ meba hɔ a ɔmo bɛkye me ɔmo dem kɔ kɔɔto na kɔɔto no na mehwɛ ɔmo amfa ma nkɔ kɔɔto no na mefiri obi hɔ wɔ sɛ amami nsi hɔ koraa kɔɔto no ntumi amfa nkɔ nti amami nsi hɔ sɛ mbɛfa akora no wɔno anyini na ɔbɛba na waba na woyɛ wasadeɛ sɛ agya a wohwɛ no deɛ agya mhwɛ no
Dabi so oma akra no so ma je oma de oma fa akra enti minister bi amle ko na me dase ben dase and somehow krache ma me mawo sa uko school kakra dabi man ko school kakra man ko school da man ko okay anye sa oba ko school oba otumi be ka kire o say bi a ye exams aha ma me nka sem bi nkire o ye wo eyi bi wo exams mu a o tra ye ma A B ye friend choose bi di no we choose bi wadi aha enti won so choose bi say ye ya wote we A wadwene wo fom B wabodam sani o mam yenu yi yaka se choose ba kwa be choose die we choose that margin wo fom die enti na hu sa wadwene wo fom na margin wo fom say je togo na me koye na me diskan ma akwa no be ma na me e bra na de ne man yi scan de man ena me hu sa margin wo fom hwe opa onya enyina saade no woye nipa ne wo so na wanhwe ya uwu arehuwu opa onya enyina sabi na yo then say me back masia 45 million obi amu dan ni nya hwe o scan da mo na scan na yira obi amu dan mo nya hwe oba de achabe agra asem enti abra wo be ko Togo no oni obi a ni ho nkomo da se bi a mo amokọ no se na amokọ ndi ma me ne wonko eno ane se okoforo ka se ko Togo akofa ne ma dabi mi ne obi a ni nkomo okay afi yemra ha o papa e die pa na o papa yewa enti wo se wa ye ne eja bi nya bi da no tema me se me nko aha me ka se de o so wonko me se de no wo de ayewa wo se eja bi nya bi da me ka se wo so wonko onka me se wo de papa ne de ayewa enti wo se papa na ya de eja bi nya bi da ma me de me se me nko ma me ne wu ye na okofa oba na me ne nko na me ne tie ayaka de an wadi me fe ebi ni sei de ten say atase bi da ho na me yese me kodo me dua banche ne ayi wo so ebo so a se sa na tede a wo ja sasem na already so wo sa mai kuku kakra no wo se o mfa mai wo de ama o mana woni oba na won enu nti na me se me nko hon ado ne de o papa yaka de a wa ye won anyway what did you papa tell me that baba ba medidi na tema e bia na bisale ene bia medidi na tem se me panyi e de da bi ko pem se o free ne nchen be pem you know o ni di na tem da tem be pem nchen ene de o ka asem bi ma hye mi na me ka e fons e kire o ka ne say be ka jan se wajimi sa na ka kire o papa wo so wo yire e free mo no papa bai na so wo se ye wo a ko ma afi o papa wa dome wo da dome de bebre e de na wo ya na ma papa dome wo efu na me ka ho na me ho asem na no en wo dome en dome de me ka to an me na mbo dome papa o papa ti ase papa ti ase ya ka se kopa ne chewa wo be kwa na wo nko pan de ten say aha wo be kwa na wo nko omo a wo so omo be yiri odaye mu no a omo so waso odin no eya na omo nka bibi nkyere wo say ya ka kyere wo say yesei omo nka bibi sa nkyere wo enti na omo so waso odin no dabi omo nka bibi a omo ka na wonte na ya wo so musa wo omo say die enti na omo se maso odin musa wo usunsum nye den ususu say sika na wo say obi ba ye na da pono table no so a wo ka say mame 500 asede ya ka say mi wo bi okọ anim ba ya na o dane ma o susu say nipa no okọ anim ho no okọ ye bibi ya na
ba ne de okoye bibi ankoye bibi an kam first scan man obi a medical ka se me scan nya median kam kwa em mama dum sem de ba man ma me de man wien na me de kasa me de man wien okoye no better 10 minutes time na me kai enti ususu se waye okoye waduro wa bonten ho ana wono de ema mi tense wono yatete ne honam nyina ne ne ndi ususu se okoye biribi na bebiri wani so obeji sika no sa ususu se obi na ye ususu obi na ye o tie dia me sa wo dabi ususu obi biribi na hwihwimu sika o last me se bi hwihwimu sika na afi me ka se biribi na ye won so aso se dabi ususu se biribi na ye won so aso se dabi hey kwame yo akra meda se ade yo yana menyantie bi sese ya ba bia yekuru kusasi hene no yesi ye hwa ya sambu bi tu sese ya awia we ya sese ya kwami ade ni mbu ate kokko ma ha na ju so nya do Krobea sese hifa na ugina na de asempa na asie awia ya Krobea mi gina asawa sel ha na during main street no ufro take of manimu na usane de aba aswase methodist asori dan ho no ho na business sisi a o se kan na o me chop ba bi ho ma na nsen o me so be pro GP wa jo ma be twi ha nyina ama higher brother da sa be bia no me chop ba na ni ho no mo na be he edom mo egu ha no mo a ko be nya asem ketwa yo ha nya na ntie se etu akasa ama nipa ba ko afrim enti no se e ko seseba da wuro ko fini be se no kra na ya ma emprofo hu de ko so na Krobea be du ha no no kra me the videos ne pictures bia ba one area between your page this on Facebook like this so check 102.9 FM so check 102.9 FM so na oma hu nia e kan na akra be du ha no no omo kire se abranche ba ko tine pick up mu na o sifi pick up ma na enipa ne ati moto so e pesani etu ogu ne so a ye ka sei abranche no wu a oda from ho sisi in fact after na police for abaha no mo a wonum na omo atase emu no e de akro na Krobea o kire se abranche no o sifi pick up ne mo gina pick up na chi no ana abranche me ne bi ati moto so e be sane tu ogu ne so so di kan ba ko ebo di trim wode da ahye se odwan no no de ba ko se egu ne mfi a de ka se abranche no eda hono ma ne ho agu nkra ama wa firi mu a enye asam keto akra nipa kra eku no de besenya de a ye hu nipa kra eku no na omo ha kire mu a ne hu papa a enye asam keto na ye ka se ya de edomu a agi twi abegu anom Krobea edoso se omo ya kronfo ana omo beto ne kunu se omo ne wa asem bi ana omo beto ne kunu de besi ne akwa putupu nti no yenye hunu abekra enam so ma won abebo abrantie ni toku na hu abrantie no am o ye tintin gram of power you want to sampa o be ma atade ehye no so ni form nyina no na I green and I cry blue sa and the shadow ne wote eda form hono na Krobea o se nche bia na kusase for hene etu kasa no ma ofiri mu aye ka say approach for bu so hwe nipa bonfo ye za omu kire ma wona ebe ye sa no na omu ti moto so omu ya no bugani ye we so omu kire say wona be di san nyamre sami omu ti moto so ento wututu ni bi ya ana hrabasa won edwane ya ene aka emu no eda efom hono ti se wa ha die enya asem keto Krobea enya asem keto akra asem keto na nanke e pe omo hu bi no makasa so ko ba ye no eja obi asuro se obeka sama ne aba fremem na we no budi nkomo off air no de omo kire se na mranche nkra AP47 ne bi ana omo di moto so to omo du ha omo stand go ne so a ana se won edwane e ka se abranche no oda for one mo a enya asem keto ama me pick up na no ti mo na me se menya pick up number yeah yemfa entudama omanfo hu ti se ka se dia fe na police for ba ha me tu em si kro nya asem keto a wonu e wa ha ehwe na aha be crime scene enti apart for ha no am wonu he na onu apoban but se dia mu da so da ha no a omanfo etwa he ahia a enye asem keto a well pick up na almost say otimo no almost say pick up number DT 319-10 GT 319-10 Krobea ye your penny back or wa ha no a wono de mo ebra ye ba no wa ha no tima bi en ko ba ku ni bi esi wa ha no penny so bi tin fa o din tu da ye mu ye ba di atie ni
mo ammo ha no yenya ne tie se tuo ni ade na aka so ha no so ama branche free mu ye na akoso ade na mu a okay me pa cho you know say me gina enta me twa aduane wa ase e ti no say ma na o ma boni chu aso ko o be di woni say so o ba no na moto mi onu bi moto be twa mu mi pa me na so ba ko say fuguru brown and red you know say what you know what this you man no a man ko to hono wi ta moto to sama woni shi tubi ni mo moto ni boy it's na ma man mo anya na so mu twane na ba sam dia bi mint and you don't know what the two woni na mo dia fu gale moto be sa we na describe moto ni na mo ba mama se na moto no ye die ba ni mi se o moto ba mama se na moto ni se moto we ana se moto ba ko fo ni mi se o moto so a ba ku chima ba o tie ne e di sia juwan so ka ta o mani mana no mun ka ta o mani no mun ka ta o mani so yo mu fain mo fa ko do mani chire jan shi so ba da ta da se o mu fa o mu do chire se no mu fa asa wo to le she on the run kwana so no o mu do mani she so free mo ko ta na okay me dia me dim baby of all day me dim won ta ma pra so identity be there obedi wo hasia obi na obe tukan se o ma se je se pick up behavior de ka no obedi ya o wi a ko be tukan no ana me ne sa de ni o ya me no krede hu papa se de ama ye ni asumje wa so she de na no de si wa fly se na ne se be si wa se na ama ye ni peace kra wa se wona mkra na wusu Krobea we openia na owa ha wo hu bi na ye ne no adi enko tie ka se de police for abasina enya se mu kirema na ene pick up no abrantie no dia akodi bi obe full pick up no na go phone ni papa phone titu so a wa matu akasa na ye ka say abrantie no tumi mu da so da ha no a politifo so on probably be kire de be better see de be so tie ko check 132.9 mo kwame ya da se arofo kwame aje ni mbuati we ya no heya o aheya na asem we yesi na no a ye ka sa asem we me ka sa asem we afidie yi so se yenhwe yie in fact regional commander o wa adwuma ye sise ya mete se regional minister efre emergency meeting bi monke kam ho santimaura wada meburu dia wawei ye hunu dia waye de but immediately wada meburu wo dia wo ye tikase a wo sonda ye pa no bi ntufuo nanso wada ma abusuaku na no hemfo a ewo asantemai mu no misrewu eburu miwura frɛ wɔn mu nyinaa mputupuru nhyia mu wada meburu asante yasumdua yetimu no yenkuram nyesa Asem Beba Dabi na wiai Hyper Plus Pavi Plus moso no eyenuo miensa na ebenech hebafo na ediaba onipa da sani awutie mie se wunya sanuo ibi na se wono no mo a nokre me se wo se eboawo ema onipadua no ejina brane se yade bi na edi usu afuru sane atrantwi a nonom sanuo ibi ebema well being no ejina yie enti ebeyi yade na firi ho ena se wo yare nso dada nonom saduro we bi kire se ebeboa wakwatia yade no ama onipadua no ejina yie se ye ya ye kasa ye woni nsuo wone topa ye na ba bi eto onuo bia no ukomu a ubenya Hyper Plus Pavi Plus mos lubi na wato
ye number nie wonti bibia se afre ye 0542 77 8572 and 059 13 67898 unya fresa homa we ya ye beje so na ye ne wo akasa we simple plus phone accessories enso eya asoye ya kumasi krodua ye mu adehyeman ye ne Dr. Caesar asoye ye ne dia nimhwe ewo kumasi adehyeman ya ena kajetia ugina Dubai Gate2 nanimu a opposite kajetia Gate2 no abrosani esi wono ene soro first floor simple plus asoye ye ba ko ho onua dasani seba phone accessories dia branda eye papa na yagia tum wo Ghana ha eye simple plus dia no ye wo chargers ye wo power bank ye wo batteries ye wo cover ye wo iPod protector hands free earpiece bluetooth earpiece net bluetooth and a headset ni nyina ye tobi ubetumi abetu bi free ha koton ubetumi abeto ne nkronko enso de free yensam ye number ne ye 0244 59 0374 and 0241 709636 unya fresa number we ya simple plus for your beje so ne no akasa na de wonti ase no ya chirim and 3p garlic mixture no duro na piwak natural health for na akofa aba say duro we na bre bia wo feel very weak woni padua ni mu say duro we na da bia beda sore na honam ye oboho mre say wo mogya ni ntumi flow ya na ma oni padua ni ba bi wo so baby yetititi say sa ni omani nyina be free wa per 3p garlic mixture eduro bi na nonom o pressure enam yie o cholesterol ya enyina yie we immune system a function yie wapone waposo ya o yeto de bi awo no ni nyina be free ho baby eto no bi awo kwa 3p garlic mixture yi ubenya bi onti bi ase afre 0248 92 8824 and 0201 000021 ewie Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa owo Kumasi heya Kronombosie Red Park ehona Awurade fie Herbal Center Dr. no odini dwuma ewo na papa yi wose wuti se wanya hawo ewutire ni mu a owo aduro nwanwa bi a ode yetire mu adwuma oniadofo a wuti wa wusuei enam wuti ho hawo binti mana motoe na wone papa no nhia wa Awurade fie Herbal Center no ono no beboa wo se namu yade bi no akote emojabrusuo bi etwere ho hawo bi stroke yade bi na de wato fom entrimu atwetwe ana mrehwo bi wo mpam ana wonsabuo mu kura na enya wo de bewura Awurade fie Herbal Center frisa hana ahoto no ewo doctor number 0241 09 3915 and 0549 20 6633 and the digital herbal onom na di grow fine herbal tonic no aba grow fine herbal tonic eduro grow fine herbal tonic oniada seni se wunya bi na se wononom na wonum ato a wuntumi ni die titriti ye bi wonsa na che wonan na che edura na dua wuntumi na sabe obesori anopa na honam nyina ya omre wonsabuo mu na anyei obi die ma obi die twakora obi nso die ba na ya ase ye ne ya obi bu ne nsa ne broso onia wo hia grow fine herbal tonic sa wono no mo a ebeboa wo sa wo ye obi ayare bi hawa nunum bi ema wa hoden ma onipadua ne kutia yade no ntentem infections ahodo ntumi nchew ena onomo a ema vitamins ahodo a ebema nipadua na gina yie na ba bi eto onu obi a wo kwa kasa wo pe grow fine herbal tonic ana se ka no nam dwaso ana monten so na wuhunu woni a gina na tobi wo ba uteke fm hanso a ubenya bi Dr. Mensis sa na ma no frɛ no aduro no ye ma no ne number eye 0244 596532 0244 596532 na Volta Real Limited adofoni adehye Kumasi Krobea ya mua ne di adwuma ahodo da ban ene main office ne wo na wo ye obi a opese yentu nsuo mfama wo a eye adwuma
yenim nsuo tupa wa wutie mi a uhia nsuo wo fie wadwumam ukuro ni mu ana wo ye nsuo adwuma yentu bi ma na fa ya osache water ene de keka ho no eya enton pare voltage relfo kire se wodum ne nim adwuma no onum ne wanim difo no onum na ewo mfidi a yedi tukọ asase na yase ni atwi nsu papa no wa man kwanchefo bia betuna problem abamu a frɛ yɛn ni emesiesie ne kama emfa ma wo be bia wodan wo fie wo wadwuma wo wo Ghana ha de be bia yɛkɔ ebekɔ akutu ye number ye 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 and then me kana me dia kyerɛw sɛ adɔfo ne ade hye me wɔ cars maako 9 ya me ton cars no ɛyɛ maako 9 na adɔfo yi cars no tiapo cars no ɛyɛ papa baako yɛ 2023 model Toyota Highlander car ne fe car ne yɛ mono pa baako yɛ 2021 model Toyota Corolla baako yɛ 2018 Toyota RAV4 Limited ena baako yɛ 2020 model Toyota RAV4 Sports car ni nyina ho den car ni nyina nso gyina ne na so onuada sani so ani gye ho sɛ obeto saa car ya nipa no a car no eye ne dia no wo ton saa car si no ne number ni eje na frɛ no sisi ya na one ne nka ho asɛm eye 0245 679655 0245 67 96 55 and 0244 78 57 20 0244 78 57 20 unya fresa ahoma we ya wobeje so na one wakasa na nyaminsa wom herbal center abrewa basna de ene da no se wo bekuma se paase bodwe sa anwo aha na abrewa di ne dwuma wutie mi a omiada sani ebasne ade enti se wunya bi nwo ya de efiri no abrewa se bra no onyi mfiri ho na tumi wo be ma se wo nso na wuntumi nyem no a de efiri no bra na abrewa nyi mfiri ho na wo nso tumi wo be ma wa ye mrempam enam yade bi tete wo na wanya chemato wo prostate mu se hepatitis B na how ye funu mkuro bi na tete wo pressure tre yade ana se koko anansi agu anase krese hawi bi na hawa se paase bodwe sanwo ena abrewa basnade nyaminsa wom herbal center owo ne number nie jefre no na onene nkasa eye 0246 45 0718 0246 45 0718 ya Bolivia Enterprise ewo Kumasi Sofulai alignment oni multi home no eni die nimhwe na wonmo de odinuane ene sayade future life smart food your vitamins ni minerals 23 wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ashemu masei tonchom de hia ne sa obeba be kire wo yade mu ye bema wo yaduane aduro bi na wadie na atu yade no ase Sofulai Kumasi ha alignment ye ne multi home die nimhwe ye number eye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and na kwadwo Reko Royal Enterprise for and de Reko Herbal Mixture okrasi ni na duro no adofo ne ade hye eboa adasawu mu asisi yade ebrafo bi tete mo onipadua no enyina yie enti yade ebobobo wa hunsa wonsabuo ne kura twa emabio koko how pressure ni infections ahodo wuntimu twetwew make say kwabanane wo so kura waye mre wo mpam oba ne nka gi nkyere woda kope okurasi ni na duro dibi Reko Herbal Mixture no nanonom na beboawo ba bi eto no bi akwa abenya bi Reko number eye 0244 47 0067 0244 47 0067 and abapamo the biggest online shop Ghana hadie undie didwa won 10 tan so a wawie abapamo for onom nneoma hote ene onom nneoma bo nso dafom no libilibi
no labalaba ewa abapa mo into phone ekita no ko Google Play Store na App Store na ko download yen app isese ya abapa mo na wura mu a ade bia nipa da se ne hia na opese oto no order na tuaka na yemfa mrew make say wo de no ye yam untumi download app no a je ye number yi now de frey yen kan de wo peye mo ne bo nchire tuaka ne yemfa mrew eye 059 3386133 and 059 339 1848 and you may use light ya this year's them phones we ne air condition ni TV ne fine na ye tobi and you ma ye use wo kitchen jade ho entade a ye hye and you ma ye dinu ya na ye abapa portable washing machine cry 399 Ghana cedi ye ne ankase ya water for 3 miles saka park ho odo ho boye ne a ade nyina bedi aboa wo ne bewie yiye enso de amawo nyaminsa wom herbal center Dr. Basa papa no nie won na de Basa herbal ointment no aba onuada sani se winya Basa herbal ointment bi aboa wo abatanie asabra entos ni ahohye pampers wo de bo akoda no na ne to ho agunsa asram ene eyam nom ne ade ni nyina no se wo de wo ho bo Basa herbal ointment ya ebeyini nyina afiri ho wa akoda ne ho wo panyini kakaja oseye bi unipadua no honam kankan ensansan gi nipadua na boso use Basa herbal ointment na beboa wo Basa herbal capsules no de se wo yafu kane ho na fie gya adum yafunu yade wonsabuo munye be ma waye mrempam wo cholesterol wo soro sabe wo kokko tumi pai na ho kyerɛw pe Basa herbal capsules no bi na yusu na beboa wo ba bi eto no bi akwa abenya bi ye number no eye 0244 267725 0244 267725 and now we udide Augustine Jamfi dodo na nimse ye frɛw boga 1 eneye wawoda na meye ehu adwuma na mama etiefo enso ehu emrantie bi ewo eye Central Market ya na edum Dubai ha yesi wo mumfa ye ni agro ena no pay odomonique ekotito mu ho na enipa na eneme kasa ne doso emrantie hene udin no ona udi dom no anim wo ho ya poku wo ho ofatome wo ho sister Abigail ene mu amaka nyina tailor for some pamade yankopon nhira mo pa no onye mo kese wate said ya munsu mutie yen no yankopon nhira mo na onye makoma so ade emfama mo awodadie mu nchi ankoma wo udide Augustine Jamfi dodo na anim se ye frɛ boga 1 boga ene wanya afeko ede aka onfie ho na ne ye wawodai ye srɛ nyankopon ni nhira nyankopon na ho bambo ne nyinkyerɛ ene ne nkwa husan se nka wo happy birthday to you boga, God bless you. Aja kwame krachi onse oba peda so obenya ba chisubi ena akana mano na so obi kan ma owia owura ya wo tumi kan de na kire oba no memfa nse papa ya kan oba de ama wo kan de na kire oba na ansa na afa sembe kam mamia sembe kona ebu ana mtie anim na wakura de timi ko wura ha ye ba kwaso de jesu oba na ba wo nka hwe na watena nimu ho na oba na ko wura de se wo kwaso owia ma ba busa kwa so uko busa kwa so sim ko busa na mane tumbusa wa mane wia na ono abone de to bani de wia na msoma bome de na so enti wo bo de ya wo bone sei sim ba mbonze se bia wa ba mo ha mebusa na abo de wia na msoma bo de se e de haya na egu no nego munya no mana mane ne mame tobo oba ne ba ho wia oba na mane wia so bo de ne se haya na yo na ade atoe nti body bia mai na we dey fuma dey apiare okay enti ewie sa no ai dey o te ewie sa ewie sa se
ebia na me yade we anim nti me kwa anim akwa na maka che so me yade we anim aba tim ko yebia ansan maba enti so pesa o we na o kan de na che me na me na me na so me na dia so o kan de na che no ade me ka de na che oba na o kan de na che na ansan no watumi anya nawe no so enya za ufiti ya na akwa we no enti o kan de o se me ka de na so o da ha maka che se ma minti ba ku o kan say me ka che ma minya ba ku ma nya ba ku bi na so wa ba de wonti min kwa sa akwa sa na ya o kan nya sa na kan ba sa wa wo besi oba pepa de unye bi da enti unim kwan bi akora ye fa so se oba pe metimi asena me mesena bia wa ampene no okay me fa ne say wa hu oba so opese wo se ne pa obeye dey obeye obeye say se me pe obeye say ande metimi aka cha se bani je ho eno ano no o kan simple say ya da be say me kan simple sa na obeye say ebia me aguragura e di aguragura ni maka cha se bani je ho pa adofo the traditional Dr. Dawood adurowura sewi doctor papa ne waduro oduma nkoma nyankopon eche wade a ode ho akade e de ka wo ho se wo ba asante mantami mu a se hwimam na papa ifri ene wa ba be pie asante mai mu papa na aye Dawood 360 capsules ne Dawood ointment a gini dimpa e wo Ghana ha ono na ebie Dawood eba hospital na yade a papa yi oduma nkoma nam ne so na wo sano enya asem wa o miamani ya gani wa asante afijase SD asafum krachi a wabubu agu fom na yede na chini ankosi aga Dr. Dawood ne ma krachi ne sore nante miamanim SD New Town asafo ye wo asante afijase na krachi no ekoda nyame aso to nsa frɛ papa no eno no so frɛ me sa akora besen na won so wada ama kohwe wani so ade papa ne waduru se hwi doctor o waduru waba bedu papa yi onfiti preko pem fedro nkanipa wo se gise waye hwehwemu anuanom hwehwemu ye papa trademark so oba adekode a ede wo yade anei edaw so e kana wo bude aba beto so no obeye hwehwemu mapa na wo de adura ka wo papa no na medie mihia no a me freno sehwini Dr. Dawood akwaba ya akra ene chamini metiefo bibie ya akra me dase onim de bia freno kaya sinengalances enna me freno mahogany okay ena onim nyamedua on se obi wo ha koku afifiri no sabi wo kwa jana nso moja timi pramo na amo no se moja eba obi afifiri ne to oso ma no didi agro na da ebe hye no ebo nso te wa no wa chia no to ya papa make obi sere dia wa famu da de nim ya famu da no onim se de city sure na eba ne sa nu ya hodo mienu no o wai nyamedu ya kakra na wa be wai we mahogany no so na bra na kakra na wa twitwa na nketenkete ti wo sa won sa mase ya na de go ade na de 1.5 liter of water nsuo ti se vortic se na baako hwegu ho na noa no na ba mu a no disposable ketwa pa no baako anopa baako awia baako anumre wonom to aso 21 days obo hu se ne nyina akọ adurowura se moja no ba bebre wonom 3 days a moja no betwa wow obi a moja tu no bia ko kwa ya no kwa jana so a moja ba bebre abri bia o short moja ti wonom ma organi na ma red blood cells no ye okay to bo se de bia o moja no so kosoro to awo ne ba akora no twa kora kama ko school a na edna ba fia den we twa hwe class ana nkora nyina adwane e reho Dawood e free wow but drone ba ko ni ma me fan chat fo ma ogane no why na bana ni bia wa ko fa susu masa na bana ede na haban kabum wo de kam ma ogane na bana no ho a no wonnoa eno so ma akora no ma ne nom no anopa awia anumre anopa awia anumre acha 14 days ebi work 7 days kra no na mba bi wow yes
free na me de che me kwa edubia nso be feel say me fa bi nche kwa nyankopon israel Dawood Herbal Hospital powerful adwene nti ase sure na no yenu aba bi a ofri Kenya ase ahafu Kenya ase oma ware 7 years infienso onyem ba ko ne say awo no edin say na ma biu na ose be say last year na obi be di ho adanse e kire no say ukọ Dawood Herbal Hospital ebe yi so bonu kunu bonu na ne kunu say oma chini abrent no no onko ba bia so ka kire na ase ne ba na kasai so mo dem ko so he mama ba mu na ono ne kunu nyina ba so ba ye hwehwem ne hu say be ma no wo hawo kakra na oba no so wo hawo kakra okay na do mo to aduro so good omo ko ye no omo sa ba di aduro second one free ono ma ba biu eno aye wo ha omani muni omba ayo mukra abayo kama omawo omso mba we dase se ni ebe sure we are drone to see ya nti awo asema ye kan my tear from family number answer good 0244 88 64 37 0244 88 64 37 020 1717 your address krapa baby akane na Metro FM no no on ye adwuma from Monday to Saturday good crown say oba ni kunu so mo ware na sa wo ma empempi no mema na mistake aye ni say the shema na say ma no ya wo adru but mema so ye wo hawo okay e beti ma ba say ye nkwamwa no esua entime nyensen oba awo mfiri mankwa problem ni mfiri mankwa okay say say nkwamwa nti be ma na nyensen oba sure ni oba na enyim be ma na nyensen oba no sure nti say how no e wo be ma no hona ne nkwamwa ni so a ontime nyensen oba no se enso edoso pa na sa hodin ni mu nso a ontime nyensen oba wow yes na bi onso bi wo ho nso ansuo no be baba nsuo no mu no nkwamwa ni onso ntime nyensen oba ba ne be ma mu odin pa peja mo hu za peja a ontime nyensen oba wow ye ba ma na famu nso a oba no bi wo ho a oho na wode na nkasa kura na heba fukura akora no awode no yare o ono nso no ontime nfa yafunu oba bi wo ho nso awode no wo ho kama na mom ano no abebie ma nkwamwa na kono ano no mie na fertilization na take place yes na wode ano ayedin no be machia na nsuo na san ebio no on se oba bi wo ho a ne tube no a wode tukosua na droben na kosua no famu no droben mo asi dibro ni se tuber blockage ono so ntime mfa yefunu we nyina Dawood Herbal Hospital se oba ye behwe sa de we nyina nansa na oba bi abetimi anyensen ye fra bibi hormones bi hormones ahodo bebre a eye responsible for fertility se ko ba se hormone no koye imbalance a wanye obi aninim de yakwa animu pa na se wanhia ganis bi a ne anye test yakwa animu a ye beka kire so oba ni ni ha obi a be ma no so ni ha obi a but na awo ma obekom na hormonal imbalance wow eno na ye kire du baby kura abon se oba no onam ho se oba but the hormone na won mu ne ye mema hormone wow don't mean fire funu Dawood Herbal Hospital yeti ha ban na so we nyina nyame de ache powerful nti ye de ne pane to adroso abreti go be for doctor apa hu sure na ni kasema ya na mema ni ya na menyama na meni adi so nya frɛ o se doctor man nyem ere no 0244 88 64 37 obani bi te we dakojum onya 69 years emfie di osian kono aka afi no wenya emfie di oson na no ba be che me akoko wow oto akoko kama na oto ba ire ka ho hey na mizanzo beni na de na obe che me ba ire na doctor guy wa mama ma fili papa de wa yama ne so o se emfie dunia ne be ma to fom empeja kra biu ti Johnson kwa no de Johnson na on de na ni sisi na ya no ba Dawood Herbal Hospital ti be ka kire ne se ebe peja no nim say meboa okoy o start here drone na jo da ho na Johnson de no sori akọ Johnson o tie nani a emfie duni ohun se ne be ma peja gina so no be ma ni gina so twe hey doctor kan peja wo apeja no otimi de ye de opɛ powerful nti o so no so be show bibi and once na ni hwe crop sa ne nsem na me hu sampa de ma ya ma no nani aso powerful ohun se be ma answer na
ye be ma no ebe tofom no ntini o emoja na di mu afrisane okay nti je timato bi bantini no mu a na be ma no so na ho de ntimi mpegya 1 koko ye baako 2 esichire yade 3 moja amroso saa de miensa we de twato no nnemu yare obema wanya nnemu yare te se gonorrhea na syphilis na wampe ho aduru no ne complication ana nsunsu anso bone ye betimi de aba ne se obetimanya erectile dysfunction ana premature ejaculation we nyina no Dawood Eba hospital se nipa no ba ne to aduru so ebe page agina so ebe ye adwuma yi powerful na ye infection infection doso but ye hu pa ye syphilis wow akra ye kese obi ti ho a ofilise as enkukodwie enam ne ho but odin safa no nso hu abo bia no ne kon sei nsan bi timi begum odwimu saa ebi wo ho na begu ne nsachi obi dio asebe ne tutokro na no na nsan ne ba ebegu oti sei yam no otiti na ne hene o ma na ateko bi wo nso ade ne begu ne be ma ho te se de eja hye obi na abompomponya no o ma na ekọ o ma na aba oba wo ho asebe na se na ene hene otia na asensan obi abegu na se syphilis ne betima ene sa but tikwa ebesa babiu na abra aba no ede kuro na beba tubun so oba na se ayekuro be ma ne be ma ho ayekuro o ma ye techere ma na se ne kuro abeda ho bi a wo techere ma na so ankasa kuro ne timi beda ho bi a wo se echi nwoma no ekuro ho timi ye kuro wanu maduro bi a wanfa bibi anka no bo se ayira unhu kutwa bi anso ho be o ma na asen aba Dawood Eba hospital ye say syphilis ne betimi aye nipa no sa na yesa ohwa no filisa se de ya yamako e de asra no ne ho hyehye no obi wa timi ye se de ne nan ase kra ne nan ne sigem ne nan ase dwa no hyehye no pa mo no se gya wo ne nan ase o ma na no so ati akọ eti kọ sa awi a afi obo so ohwa ne nsa baako ontimi nhye da mpegya ne nsa no efiri ne sisi eba ne nan ase no asa edwojo ayi titiriti enye stroke se stroke ye obi a eche ne mu firi ne hene ntem no bridge no saa be fa ne nan no ne nan mienu no ba akokwa ha ba se syphilis no na ekọ hepatitis a de ye ne se ebe ma efiri ne sisi sei ekọ na sen no ajojo na ne soro no eye adwuma wa wo say hu pa ndi wo akoto obi na ote hu eche mu na se ewu ba ne soro function sure na no den eno na etimi ye kodru ba bi a yes free be syphilitic tinnitus on the papi o ti ase ye bon twene wona sum na ehu ase ye bon nyama bi dede bi wona sum abribia na ote sa de no etimi so na pantan sei e ma na no kro ntimi mmie na no emfa nkasa onu say oni pani be o ntimi renam all because of syphilis and syphilis ehu na basa bema ne bema be fon aye kete aye ketu ndire na nanum se baba so kende be fon aye kete bi du we mu nyina na so wantu ana mama Dawood Eba hospital waye ho enra me de wo number e ma akrachi bi oba afia ha sane wo kire na de mo se ho na se munya ya kwa me boa enam kire number no man se ko nipa obetumi ahwe wo e Dr. Dawood ko esa se wa so ahwe na wa wanim wo hunu bi ni wo kire obi wo ha wonim se wo ya wo kire no ide obekọ e the results aba we na ye pe akra unze obi anya syphilis oba erwe ho papa obefa yefunu wa fa yefunu na frato obi anyem 9 times ni nyina say ye nua ba bi be kan na sem meti ho se me bomani na mani su oba oso wa nyem maako 12 times maako dumienu but oni baba aku sei otime nyem saa ma nya 6 months na say na nshira nka nyame yankopon ati empaibo amen yekese wa wo afa ne ba my friend 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Edgeso Krapa Old Metro FM on the from Monday to Saturday Frijuada Ekosi Memenda from Monday to Saturday nti baby ani pa no wo bia no oba nyame tumi nti obenya yaresa na Dawood ointment any Dawood 360 capsules there any there wo dwaman so a drugs so bia obeko bia obenya bia to good doc nyankopon Israel so akra ene sompa waba be somono
yɛni sɔ adɔfoɔ ne ade hyɛ traditional Dr. Dawood saa bere deɛ wasɔre enti ɔyareɛ ne ho asɛm deɛ tete wɔ deɛ wonte aseɛ no frɛ no na wo ne wɔ no ankasa ɛmɔ nkɔmmɔ. Let me repeat the number for you again. 0244 88 6437 0244 88 6437 and 0201 681 717. Unya fresa mawiya papa ne wadro duama yaresa yesi die ni ehunu ena no edi ho adanse de me di mani ehunu ewo Dr. Dawood eho no ewo na yaresa hunti ene me kasa bebrebe yi enti frɛ papa no sese ya na one papa no emonkomo awiali mo wave enterprise for nyankopon nhira mo no onye mo kese sɛ mo akɔfa molten tissues nso ɛde aba onuada sani sɛ wo pe tissue a ɛyɛ moto kama na ye design in all sizes ubetumi ye use de ye use wo restaurant ahodo ne twoba de pepa ye nsei ebi wo ho afei de ye de siesie ye ho ɛwɔ agyanan bia so public toilet owners ya mo operate mo mefa molten tissues no molten tissues ti roll no mo use no bi mo afie mu nom ne ade sese ye topa molten tissues no enti wo so betu bi wa wo ton yo ma betu bi koton ana wa wo beji bi agina traffic mu so bra krofrom ye ni shinola ene bi animhwe ye ben IBM NJ no tissue bi a wo pe bia no ye wo bi ye ne ane ye de fit life natural mineral water ne nso aba ye nsu a wunya bi no mo a emute kroje ene ede enti dipadom hia moma fit life natural mineral water enso emra ho ye number ye 0550 115 013 and 0595 850 042 ofre ye ne a ye beje so krache nya ho abotre wate waba hei waba fie de sese ye hwo enso de boa wo no ye enso ye beyo wate tinya abotre ma ho ya da so bai me pa chao atiefo mo amu tie me enawia yi mami udide Faustina Amisa mame Faustina Amisa first now ti amakom se watu